Adima Garu, Thomas Anabano Kaho, Zebula MP Beneza, Anumiri in Zebula, Binduri MP, a former MP, Edima Kajaho Wonosono, Ebinti Kahon, and Afi, MC, some GT, more Sabro, no, yeah, Hoya Pasuinano, Onina, Edge, Abedua, Edwin, Onum, a big you said, yeah, Yana Maina, every morning. And she, like I said, yeah, not good for the kind, could have to put the master, and I'm pretty for so over more, almost air cow, no be a big who be an independent for share, a bone, say, Shelly Bayer, one who say, will be a Rubian and Fabi Concussion home, now quack for how be a day about, and two before probably about before a woman Hanamon, and Yasan Ketra crab, and to mention if you had the Yaka say, Adaje any posokra, and pump and in fire. Obia was the crata, yes, an accreditation when you are bad. Let's say what they actually come with, you know what I'm saying, and Ponos or Quenya, that one no room will be sent for it. I know we have more. We are ever the Aquas for Hanno, which me and yet Yama, Pabo at the actual chief pointy. About Obusamia, I know already the moon, the Boko and Sensema, or something like that. But 2 to toss me years of this year, or Lina and baby, and just Lina, you can say, or Modumentia him fear, or Mupakushi or Henny, not the white piano, about that probably any change, because we change. Now you won't hello. The other song at you take 102.9. Najanim Motemenka. Okay, Mammy Musawi. Ona wo honomo akwa ni seye wo se kusase for di nkan aba ana mprempren kasa mamprusi for no so aba beduro omo ba no akwasibro ni beka se omu dimi na omu posture wo hwa eya ahobrase ma omama kwan se yensiesie ana omu ma yenum nso hu se kikikiki no ewom wala so dia fama e wo wiem omo mba e nyina no akwasibro ka se sombre mood na se obi a ayedi ana enye se bi omo ba obi aka ne mesi so se afa wo na se pobi ani ade o ma di mu a obi a ba na ni sere kama asundie mframa e wudiem ana ense extra se pa no a na omo ka afem fofo no tenko omo ba na o hwede ni ade a omo ba yie no ya na nya afem kefo a so we di omo ba no omo ashaba a ni de ni sa eye enyema hodo bi a kane no omo ye no chesa mpa asomaka aba ko du bebi amegidi se e de asomdue beba ento busaya mo ba no de ne ba bebre de dia dan chesa mpa asomdue fama ebo owiem ye mo mpaye ye hwese e hwehye mu ye twatwe se na no so so obere ama asomdue fama abo e beba busa na fe boko ene Ghana man nyina enya asomdue kwame yate ye da se sene ye wo ka no ye de empire bogu so atachiri se na nanom nsori ne de na nka twredi ampo nyankropon ya adom na asumdue aba na asumdue aba ama asumdue ho nsem a ato ape e wo boko ne monten so ama aboko e wo boko no enioma nyina atumi adadin etiefo ya mane boni kwame ageni mbu aten na mane bo a wodi free manhia fikisiem ebesum yi na odi mu nsem ahodo aba abesum yi nti ebekoso adi akire bere semu no de befiri ma babia no ye besan so aba na ye de abesomo ye kwa ebuakwa secure court eno ewo atwomanwa bia ja south mensle no emu ewo asante mantem sabre ya ye kase krachi bia wanya emfie no aduonu baako 21 years ene ho akwa akodi nsensem ewo court nsam na ni nyina da ene sa kwada ba ya wanya 15 years wahye akwada no ene nada wabra enye akwada ne peso ewo atwomakofo odua na edia yensa aka eye Richard Ejei Bonsu wabra yede kwa adu ni nyina da yantam nikom ena ye bisa ne se adan ena wotumi echi akwada no edi ni kosie anso wa na wo shan akwada no ene ne da defilement sa aka ho de na sanasam ne emu akwa yerepa na semesi ye no yasoma ya mani boni simro pokwa free yes won kwakwa dan we na won tietie de si ya pote no nto ye nkra bogina so ade de si ye nyina da aboyinsi minua medase awiabrei abuakwa circuit court awo atwema ngobiaga south mansinimu ade won aseni ye nyina banewe ya asomdwemu na ene dey e court for no no ebra prosecutor duboni chief inspector Evans Ayembisa so gyina na so court ho bra ne maame wati adwam
ye maame Rosemond Dodua Ejiri eho na protocol do boni e gba mane a kire court ne say my lord abranti ogina daka mu an din ade bonsui boni nyina ne se osumi etwa mu November ne de nato so aduonu ono ankasa ne yonko brebo a ne din di kwadwo a sese mprempre wadwane no kwadwo yi ene abayo ye a ogina hayi a wanya mfinhia no edumumu school won Passetia Senior High School onko kwadwo ene ne kodai amre mo da awie no asan frɛ no yonko bonsu ye mprempre ogina daka mu ye nso se bonsu esa kakala bi ani mu ode se wonya hwede ene won so begene won so ne nkonkoda bi enam se bonsu ti asem no ne ho da na ye nti na gi asem anu yonko brebo afre nkodwo kan kire no ho ebo so ba bi obi otumirika bai ebe fa aka akorai sene kwase ne dem ekofefe akwala no prosi kodubo ni Ivan kyeremu se mra na bonsu di aba ekwase dem na agbo awia donko sene dem afefe akwala na de wope owi no ja akwala no so onko ne fie akorai de su nya rehwo kaka kyere ne wofa oni ti fie se wofa se na bra bonsu a na dwuma wo ye ne se wo ye internal decorator wo siesie nipa ho ana siesie dwumadi asema nipa watimi di ayame semi ema abai wo fa bufui ema wo sesa adofo kan ho se munkogya no na ba bia bonsu bi enkonko kyere no eno na ka ho bi asese yetimi kwayire bonsu pampi ede koma abu akwa prosifo a mpempe de begina court hey emra prosi kodo boni ba ma na nyina wiye no ma me je ati adwom bisa bonsu se bonsu kodo prosi inspector yi ede boy se na wi anofa bonsu nya kokoduro ka kire court ne se wono de onye ne bi ati sa bia eho ana pie mu ati adwom e ma me Rosemond ka so yo sa na aka na de a abia na wo kasa na wura fi ho enti mprempren ya de ja ma kofi enye enti kwadabampo ti ye remind unyame ya aduma 4th December ya wada court no besan so afra asem no na ho na se satoto bonsu ano na se ebo no de a oman ne mra atimi atwena so abusiani asie no ene yabu akwa secure court na kwa setena yade yani bedi akire na bonsu a wakwa akwachi obi baba yade na hyedem ene no deda semi akwa akopiem wo court no de court beka December ne etosho 9 no yade emu amane ababa besom na yefri abu akwa de ana yekọ bekwa secure court no atena se ora Isaac Apietu washese krachi bia ni din ede baafo akwa ache ene yo kada rider ene adwuma waya no 23 years wono so wonkonkodem emfie nu edu boni a wono so aye nyina da ene se wekura de asem na ahomte akwada ba mu apa ene wono so wayira akwada no ene nada bema ene bema semi esiye ewo manso nkwanta asem no ma bobo mu ama na bapie mu obekwai secure court ne amani boni sa kwade samwo ewo asemi emuntu aso yenko studio bi na sa kwade emfa de si wo court dan ho awie emo sak akwaba mejo sajo moko court die ni siye adwa yenche tifo nyina on se de wi amisi bikasa mra ho pa akwada a wode ne ho nsama tudwa no bibi ntimpanimfo amfa ne din ama ye mind no 5 years na se wo ye bema na sa de asan akoso no akoya rehu se mi pa o mfinhia ne enum na ni nyina ne se sa wuru akwachi mebo so me ne da ne to so insiemu na wosoma akwada yi se onkonkope ensuo sachet water iba akontomre no se na wabo ne trimu po se ope akwada ne boni na adi enti no akwada yi koto nsuo ni bre no abra odi nsuo ni bae no da akora na se omra edem ti akwada no nso to ano odem ho na akwada ni edi nsuo ni ma andem ho wie no ene wo da akora yi bi se akwada no enso emra na woni ne hwefa ne video ne mpaso nti fa no video na omo ehwenimu no na akwada ne da hwa na bra akwache enso yira akwada yi wuro ne trouser oro trouser yi a aden a na bra kwache de sebe ne bema e de ahye akwada no enso eto ya akoya rahu se mi pa akwada ne tiemu a enso wanya gifu bia sa bre no nti akwada ne free ho no ekofie wantumi enso enkram ene so obo na wofa mane obo ne maame amane ese die bra kwache e de anu ni fi so munya ne ti one area na maame no so anaso e de asem no koma eye manso nkwanta dofsu for ese die ne ba enso abeka kire no nie enti no omo ni asem no chi enye nhwemu mfama wo omo nso eye nhwemu a se na kwache akope baabi akobon ho adwa na se nipa boni ni nyankopon ka so obeyi uso krata obeyi enti no kwachi se akokọbọ okro no ewo baabi na maame nso akoye complain dey ato dada enti no aposifo kọchi no
omu wie no mo say saa kwa achikuro yayi ɛna ne ho asɛm di kan ba yɛ sɛ ɔno akwa fefi akwada bi ya wo ye bema anase wo de ne bema akɔhye sɛbi ne to ɛno nti no ɔmo nso bɔ akiri ɛdi mama nso nkwanta mpanimfo a ɔmo ho sɛ die ɔmo nso ensa akeni nti ɔmo nso kwa achi mu na ne ɛsɛ sɛ ɔmo de ne bia no ɔmo mfa nya no ɛne nanam so a ɔmo enso de asɛm no kɔma apolisifoɔ ebiu ɛsɛ kwa achi okoko bɔɔkoro no n'akyi no ade a sɛ na wadi kan yɛ enso nie ɛno nti no ɔmo san enso de ne kopie mu apolisifoɔ akachi a apolisifoɔ bɔ akyire enso de asɛm no kopie mu ɛwɔ bekwai circuit court de wadi kan de atodwa no ɛwɔ bra detective chief inspector Eric Chum wono ene gina mu sɛ prosecutor ɛde ma asɛm yi ɛde saa nsɛm yi nyinaa to court n'anim yɛde to court n'anim wie no ne ebisa kwa sɛ wodi bem ana wodi fo ɛna wɔgye tum sɛ wodi fo ɛwɔ asɛm no ɛna court no ahyɛ sɛ wodi fo de a na saa nsɛm yi nyinaa de atodwa no enso saa na woka de a na ɛsɛ sɛ okodam mfinhyia no edu ɛde adwumaden ɛde som Ghana aban adwa ne si no no emu aya na obi a wasi so 23 years de kagya ho sisu ho so abetumi aba adwuma gas yi wa akopɛ bi abenya na kwada ya wanya mfie numbe makra ya wahye no afa ne todie ne sasem no emu obi ka 10 no kra nke mfa bi nka ho no ai ba ne bi 10 no sa na nkrofo ka na 10 die na 10 die aka mo fa bi enso agya emra ne ye mra omra na ye duasa miensa na adwen ne mu ebie kakra obi ba pa che se ni mfie no na nkwanya 33 years ntino na se adwen ne mu apagya kakra abusia ne asie ewo court dan ho na ate se ya mani boni sa kode asambo okopie mu ewo bekwai circuit court ode eho amane ede aba beboye ye gina boy so na ewie yi ensama hodo ya ye de bra mu ni nyina da ye de asi ewo hasamfo ofa John entwi bo sia kola bo na boafo na nakwadwo apia sa kode asambo enoba afia abwajo papilu eja sam sanso na wote professor Jenim Boaten kokotonka wonum nyina ka ho no mo bo aye kwawo tena fidie na chinchinchim ne fruma ma Facebook YouTube bia wo biada awie wunya bi ehwe yasomfonum ne yemienu din mami ajowa nyanta tando meni abrewaba kofichumasi yeso ma Asem Beba Dabi dwumadie atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya num bieno. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Antipavi, a support to immune system, no. Not plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, to malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Cratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear Nimdi4 and a chair or woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover, and to about a pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crabber to me, I could chew a cotton, how many students who now, and no crowd, what table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MD aji edwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital our lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na one cry no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. We ye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no, ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin, ne number bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa emu. Se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asɛm a wo gye no ebenya bambo. Ye be ma onkyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma. Ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo na ya pe, Boji mo manuaya, Bigo na mi fili, Cola na cocktail, Apuna na coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubruhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obiara ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, de odi amanipa no,
eno na wede ohweso edidigi Otec nyamema wonwuma no enkoso openya wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio but ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyinaa ho ban ebidia yɛ tia ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi Otec mo woni nkyerɛ na duma no ntumpɔn na mo so mfa abotre ɔdɔ ensema ya na mo tika ɛyɛ futu sema yɛ ne ya na ya ne kyerɛ sɛ wo mu gu yɛ nim ase nyɛ saa na mo tie wo mu ka sɛ adwuma na mo yɛ no emra wo mu obi anim ase ne mo yɛ yo kata yɛ na ya na mo papa nka wo mo ho efiri saa bre do hwiri kɔpem bra wɔde obi a bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛ ya on bɛ siesie na biribi ato yɛ no awurade wɔn hoɔden no tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopum bra wa bi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boye asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu amu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwɛ yie se obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusuma awosum no na onyi nkyerɛ sɛ oba na awokɔ wale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ne ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o sɛ oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tina good timi da radio ase yenso da ase nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antinanta okọ ya o check scan date no date ni nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti maame keto adi me ho ya o ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tun se one me na enyem ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ne nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me ho da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se obi nsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pass mi na me ka kire no ntem amma me keto aye se ene asa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na mo de beto ne mu no mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata me wo na me ani me wo ya na so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwi kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me kyem kura anka mewu me mba biem na ba ma ne cancer ti efro operation hono no anka bibia me efro hospital ba ya wa boka wa ye bibia wie yi me ba fie wa start man onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending ni nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a mewo bokọ nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won ko je results no on be send afa ye phone so
Tia Sunday ne dear man on your Sunday me dear man, me no ba no afre wo mo no abisa code na wo di be DNA resource ni mo no. Na me frɛ me the number for krampo frɛ say omo mfa ma mo se there be just a number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi use there na me see you ntime na me check no me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me de koya se ba ya na nye obi kunu ne dia. Hey, obi kunu vindicated. Asem Beba Dabi. Ayeye enka udin enawiyai odoma nkoma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awiyai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia aha ye Otec 1029 FM sunie enawiyai yasan hia bio na nedai ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumade no ene ye de ba besom enawiyai otwedi amponi din na asedanka kire se ode yakọ sa de ya babio enti ene se yasan hia bio ewa afidie so a na ya aseda ene ye de ma ne din na dwumade a ye die enawiyai ye live ewo ye social media handles ne so ene se wuwuram na wo join ne ye ne a eya ahye ma wunianum nya adesuane ade kire dwumade bintie ma wonom enya bi nsonhwe ebrekro na mu na wiai adwenkire bia wo no wo de betum wo comment section ho ama yen na wo de ba bia wo di free a wo de ba no na wo de aka ho bi ye beje na ya kan no kama wa afidikasie yi so amu bia nso ate won so wonka sa abrekro na mu no na wo san ehye ema wunianum nya bitie
na onye bi nso ehwe na wi ye beda ye nuanom Be Love Radio fo ase se wo ba Spain man ni mu a Be Love fo monitor show no pa nyankopon hira mo a mo monitor ye wo Spain ni nyina ye da mo ase na ye wo GN Radio fo ono mo London na wo ko UK man na ankasa nso mu saa no a ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio na wie wonu mu nyina nso abo ade mu abiem dwumadie no etwagu na ye wo Kings Radio ene ni TV eno de ye wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio eno nso wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu na wie wonu mu nyina ba homane so ya wonu mu nyina nso abo ade mu abiem na wie wa wutie yen wa wo hwe yen ba bibiara wo na wutie yen sen hwe he no yankopon hyirawo onye wo kese na ontutu ye nyina nso ya namo emfansi awiabre sabre ya me ne wo kasei oba ade chia me wa ha na wiai yakwa me enso wa ha na wiai engine room jataba ono nso ahihye dwumadie no ema na wiai ye nyina ye hia ewa afidikasi so a ye ba besom awiai oba ade chia me akwa ye ja akra umpomwe nyankopon adom ho ye pa na so so adom krona de nyankopon men so me ho de nyankopon ene ye dwua da bio sa na ene ye ma ye ho afisia pa se die se ye wuram sa wo hwa ye wuram baba no de twato no ne ye wuram ye twato no ne ye wuram no we de be baba papa sa wo hwa se ne da no wo da ya na de ache so be ne de ni nyina so ka ho bi enti me mo afri shapa nso afro metu afese se ne etinkwa mu amodin wo mu ami na ye koye ni wo mu ne hona mu ami eja kwa mi ho na mi ho enanso ye hia bio ensam wo ho ensam nu bi wo ho no mo a sebe ya wote a enioma bebre na wo ho nanso onyankopon na dumunti enkakra ode betwa so ewiase ebre no edi adane o se wo hwe the year 2025 ya akontem papa kire se nra na mete ho na mebusa me ho saade we se enti de sa 2025 yi ba na wi ya no afenu akontem na mom uti wiasi onipa da sani de ya ode ye unuane no ya no ahweniye kire se de wode ne namu na wafam enam wonsa so de wakom no ekina bi ebi betumi atowa enra meninamwa nam koko pie so ene ohwe newspapers a ebe adwa so a sa story no na wom aposifuo mienu a ono mo edi nubone inwi bi edi agu ka mu ba ko ye ASP na ba ko ye corpora na omo na air transport wio edi akọ ni destination na yache won na yede posifuo mienu akọ gina court ama court ahyese aposifuo de nkonkodem sama hu se table na tene law enforcers ewo mayimu eya aposifuo enti won hwe se nko bi na ye ya hey unnim semra no yenye sei enam wonsa so obi bekọ akodem enei wa enkanam wonsa so mu obi tumi kodem no ene wanso wo kwa akodem bi saa nete enti se ototo wani na wuhunu se ade amedi ye obi se nya na wasese afiri ho afemu nsan hwe ba bia wani tua se sebe bibia tumi si emu obi kokoda ho no saa bia ye no ya ye nse ho onim na bia fie se wodi hye obi nkom nipa mbeka se ene emehwe mi huye nanso eto de bia enya wa na ebia asem no
wobɛkɔ akɔfa aba o na mmom ɛyɛ obi ɛna bɛkɔ akɔfa ɛde aba bɛfɔrefɔre o posi ni baako ɛna ni nipa ne tɔn wi ɛna sɛsɛ yɛde saa consignment ni free baabi ɛba baabi wɔyɛ droba ni ɛna ɔbɔ ne panyini amaneɛ ɛna ne panyini siska wom enti ɛne yɛ nkɔ ne nkɔnkɔfa ɛnɛ ɔmo kɔ akɔdam enti wo yɛ panyini ɛnɛ wo akwanya wo authority no ɔman no bibia kutawo ɛyɛ ahwɛneduafoɔ yie kyerɛ sɛ wanso betumi akɔdam obi wanso betumi akɔdam na sɛ ɔkɔ ama ahodoɔ bi no so a yɛwɔ wɔne a bɛdi ɔman ne so a ɔnom wadi awie na yɛde wɔnom akɔtum ɛnso yɛmu sɛ o ɛnɛ kɔyɛ nnedua fie ɔkɔ hɔ nom a sɛbe ɛhɔ yɛ mɔbɔ ɛhɔ yɛ bea baako yɛ amusiɛyɛ daa sɛ boa a onipa dasani a wotie me wobɛkɔ saa bea yɛ wei ɛna nka sɛ yɛbɔ sɛ yɛkɔ ɔmane adwuma sɛ yɛde kɔ akɔdɔ asiɛyɛ a ɛnka so obiara twene ho firim ɛnso wobɛhwɛ na ɔtwetwere ɔdeɛ menkɔ mekɔ akɔyɛ madeɛ onue ebi a wadeɛ no a wokɔ akɔyɛ no wonkɔ ma medu fie ɛhɔ ne yɛde wokɔ akɔto baabi a wohyɛ a deɛ bɛyɛ bia wo wobɛtumi akɔda hɔ bie no saa beaeɛ no yɛhwɛ ɛmeani kɔ ho deɛ wode bɛyɛ wo nua mɛkɔ akɔfa asɛm aba deɛ na wayi wo ho afirim anaa wayi no afiri wode no ato nkyɛn na aboa awia nneɔma a ɛkɔ so wɔ ne wiase mu no anuanom ɛden ɛnɛ konzi mahu sɛ ɔwɔ ahoma ne so ɔse akora yɛ Krobea Asante ɛna wie yɛ ne wo ahyia konzi nie yɛ mo ano abedwafoɔ nyinaa ha yɛkyeakyea mo bɔ mo aba so ɛne mo adwuma pa yɛda ase eburo awie yɛ wɔ gɔrɔmɛnsa nso wɔ ahoma ne so ɛna ɔse happy new month nana yɛ Krobea Asante yɛ mo ano abedwafoɔ nyinaa fihyia pa afen kɔmɛto yɛ ahoɔden ne nkwahusan mu Abigail ɛna ɔse hi nana yɛ Krobea Asante wada me eburu awie yi yɛnso yɛwuram yɛnso yɛjoin ne wo yankopɔn hyira wo Edua James ɛna ɔse akora no abedwafoɔ ma wote sɛ yɛma mo ha nso ɛna wie yɛnso yɛatoa mo ha yɛnemu nyinaa na ɛka bom ne yɛaba bɛsom Emmanuel Kwabi Kusi Brempɔn ɛna ɔse nana Krobea Yaw Asante yɛma mo piafo wate wadwuma pa ne wadwuma den a wobɔ yankopɔn hyira wo na ɔnyɛ mo kɛse ɛna okwaku wusu ɛna ɔse akora ma ha eburu awie yɛnso atoa mo ha yankopɔn hyira mo na ɔnya mo kɛse good morning nana yɛ Krobea Asante ɛna mani agye sɛ masan hunu mu bio yankopɔn hyira yɛ nyinaa wate wo sister Julie nie USA Julie yankopɔn hyira no ɔnya ɔkɛse na ɔmmɔ onso ho ban ɛnɛ Minanta Amadu ɛna ɔse na wo hote sɛ adom no adom wura ɔde ne nso abɔ adom so awie yɛhyia yɛba bɛsom na ɛnɛ awuraba yi ɛwɔ manim ha ɛwɔ afidie yi so ababaawa akɔ aba ya eja ɔho te sɛ mepacho nyame adom me hoye ɛde nyame ase yɛfrɛ wo sɛ mawura mepacho me de Alice Ntori Ntiakumboni Alice Ntori Ntiako Boni where die ni mepacho me wasafa ena brusafa sɛne brosa de te sɛ hwika sante mepacho hwini kan de a brosa 40 brosa 4 ka sɛ 40 mepacho na ate he mepacho me wo inchi mepacho tu free inchi na ba ha mepacho na no na menanam ahoma yi so na mikohu sofu bi na ni preach na ono asofo no e na atwa e de aba beto TikTok so no didi kuma sense ntwofo atem say oba sebi o mesremeka menuanom nsentwerefo oba kuma se a na se otie radio wa enu ohu se kuma nsentwerefo
ya dwen wo fom papa na oni instance a okọ serve ode sebe yenu aba na show a oye ena eye nyina so se uhu se kumasefo kokotena so na sebe well enu ye obedient but you ewura so free hin na bai me pacho me frenchi inche what na kumaseda me pacho devi ontina kumaseda enti wo sofo asebe wo ka sebe sansem hunu ne sansem fun se papa ne krama nyi wanti da o se ento wada good me da se bro Alice aduma be na aye we inche me pacho me restore o restore me pacho e wo inche me pacho mani nsan wo wedding fie sai me pacho me ko 24 years na enawie yi asem be na etutu du free inche edo aba bi duru kumase ana na Krobea na bedwafo edim hye wasem no wase entu nsimfimfini se be ya ebeti ase yi kire wasem na yentie me pacho yo me da wase se wa mame akwanya we na me ko school ena misia be mabi ntina me ne boy na neti yetina ya school ko ni mo first year ni mo na me denyem ye that was SHS na me denyem ye enti menyem ye no na wo mfi me mother ne hwe me a one me sister ne hwe me ama me wo ye na me mother ye 9 be ma na fima ka ma me nsa enti se okofa be ma o se ye ne ba be ma okay enti o hwe ne so no ane ba enti me wo wie ye no 1 week na ba ni jam hokoye okwa Accra o free hin ne kwa Accra o free nchi honom kwa Accra okay enti minam hwe me am ye nkakra hwe Accra na me sister kunu ono so support me nkakra na Accra ni nya 1 year 8 months na me she school ase obi de me to school woman bi we nchi o de me to school so enti school ko ni mu ena me frɛ no kan kyerɛ ne sɛ me pɛsɛ me to school so o frɛ hwan bueno answer de ma me ne sɛ ɔmfa ne sika enhwɛ me school wa bra ofa wo school mu nyemo e ma drop out o me pa try e na frɛ no o kan de enkyerɛ o ɔmfa ne sika enhwɛ me school okay enti manka ho asɛm bim enti me betro no ma me kan kyerɛ me sɛ akora me yɛ den amene na wo enti bibi wɔ hɔ a menyi mani enti me betro na me frɛ ne sɛ me betro akora ne enti one few no wa ko school no me pa try akora ne nso na me de ne hyɛ me chiko school sorry to say me mama you be a onomonsa akra me de ne hyemachi na me de akra na ko school me wo class a o me nchen teachers for na ne so akra ni mu mame e mame hwa akra no enti me be twa na me friend ne sa akra no me be true but me nya time we see different from say me ko class enti o ma ye mpe obi ne mfa akra ne ma no say de me true wi amagye no e no see you enti me de akra ne koma ne mame me de ne ma me tro wie no e na mame ndo de akra ne brem se ma tra wie de a me nje me ba na me dwen se ma wie school de obefi by still na bo ni mfi akra no on hwe akra no na manya adwuma koye wa akra sakama polybag adwuma China for company bi e na me friend se manya adwuma ekoye but mini obi obehwe akra no and also okay ne sister ho into the ne sister number mame na me fa akra ne man sister sabre nyina na be ma ne nso we no wa akra ho okay enti me de akra ne man sister and na me koye adwuma na later na mame bi we nchi won mo friend me say how a missy boy na ye me no into wa bie paint adwuma memra na me metina se na me nye se de me kwa akofa akra na metumi ahwe na me sijo enti me hye adwuma na se meye what's free sakama ho aba inche back okay enti me hye adwuma na se meye enti December me ba baby get ne de akra ne koma ne papa o village get na me boy ni nua no de akra ne koma ne papa o village enti me ye hu baby krom wo ko ho enti me duo na me kan che papa ne sisi a manya adwuma enti me beje me ba akọ
na papa ne ka kyerɛ me sɛ mini akora ne so tumi sɛ meba abefa no ɛna metwa so nti me kɔye me ma ne check akra na me frɛ boy na me sɛ ube nti no me wo ye wanhwɛ no ɛno kora na o si akora ne nyɛ uba ɛna ye kan ya na me ma me si mi ntwa bibia so na de nti na me de akora kɔma papa o kan kyerɛ papa sɛ mama ne mfa akora ne ma me na me kan sa na sometimes ya ha me ema boy ne kan kyerɛ papa sɛ me we nti no mi chinchin mema so ene na mema so mini abrabobo nti hwe no amfa akra na amame last 2 weeks mesaso ba ho say mame na omode akra ne bai na wo ne tse kwa ohwe akra no sisi a wo ne mame ne jai hwan ne mame bia boy ne papa one mame ne jai nti sisi a hwan ne behwe akra no but me dru kro ne so nkra 3 bi wo fie na me fɛ na me say ɔsɛe wɔn atema nkora ne ka kyerɛ me ne sɛ mame bia bɛfa ɔsɛe kɔ ɛnam sɛ mame bɛn nti later me bisa kromɔfo no mo sɛ wasew ne mame na ɔne ne ti na gya sisi a week we mu ana wanyɛ ɔba foforo a ɔne ne ti na ɔba no na abɛfa akora ne kɔ nti minya abotre twɛn ma papa ne bae ɛna me de tu n'anim sisi a ɔne mame ne gyae odi akora na kɔma obi a minnim no nti mesrɛ o mame mfa mani enko hwe baby akora ne wo no na asem papa ne kan kyem ne say me need to me wa akora ne so say me kwa hwe baby a akora ne wo o kan na me say mat because me ni obi a obeka say me kan lesa asem ama no nti saade a me ni omu ni asem baby a me ba ne wo no ma me no me nim no ma me ni gina ha me nim no ono nso me gina ha onim me nti me de ma asem beda ha na mensa kameba because papa no me no ba ena awo me no die yeni asem bia aka sese Krobea so na papa no ene wo ba ne te no mo te kwan finfin kwan finfin baby ani kwan yi so kwan finfin me patwan baby ani kwan yi so me patwan ye frɛ papa ne sɛ me patwa e no Kwasi Ales Kwasi die Ales Kwasi Ales o boy ne papa ne din no me patwa Kwasi Ales me patwa ɛna o boy ne nso de sɛ o di Joseph Ales o sɛ Joseph Ales o sɛ me patwa no no hia ne wei me patwa boy no mi hia no wenchi na oye adwuma we nche ho na na ote na oye di adwuma ho na oye mines adwuma nbi we nchi ena sabre obi afe no awie JSS ya ye de wakọ akoto SS mu foforo na usa eye de na akosi ya mines ni na wokoche wo wewo me pacho miana na mehwe me ho school mu die nti because minim me papa besi na minim no besinne minim no enti miana na mehwe me unnim o papa sesei se oba ne be ma na enyem na o maame so ne hwan na enyem o se me papa ho o wei o se o sama boy na ye de na unnim no minim almost story how I see ko wie wan kan kyerɛw but o se me papa ho wa money din so ankyerɛw obo ni din kyerɛ me kokro ne so ko hwɛ no me ko hwɛ no but enya me nkwa no mfi ye 8 mfi obia enti me papa de okay ena wukɔ school secondary school why na ene ye de wukɔ tom wukɔ akufu ado ayi bia da me pa twan na wukɔ mu no sɛ de ebe bia nneoma hudu obi wɔ hɔ why na yo sa nneoma no ma wa wo ka sɛ wa na ahwɛ wo me pa twa JHS na chiche ni bi hu mo school mo eno si obeboa me enti ono na hwe me JHS 2 sa ma me wie JHS 3 no sorry me ba cho there bi onde no oboa obae na me obae no o say o hwe nkra bi okuma se but say din no o hwe bi wo school mo obae me sa me nko me din no nyae na obi sa na mo se me majai school
ɛna ɔsi ade nti ɔba fi ɔmo de ne ba ifi o ɛna obi sa ɛna me kyekye mu sese ni se nti na magya school ɛna ɔsi saa de ɔbɛboa me nti ɔno na hwɛ me from JHS2 ɛma me wie JHS3 nti me ɔno ɛkɔgye admission wɔ SHS maame. Okay, nti yɛn hwɛ de o ɛyɛ teacher ni bi na ehunu mmɔbɔ ka school ne kura wo jai wo JHS o ɛna watumi ade wawura mu akɔgye admission wɔ SS ama na wokɔ SS no no ani da aso ne hwan nti ɛna wura mu because wa na wo se wo hwɛ wo ho wa de wa kwara keto afi no awie JSS wo bɛ da hwɛ wo nti na wo yɛ dan na de hwɛ wo na meton sobolo ɛno na meton but na me nia ni da so bi ba bɛboa me. Okay, nti na me say me kɔ baby a meduru a megya bia ti wo kɔ SS no na wo de wuni ani da so de na wo wa ne se baabi a wo kɔ no baabi a beduru bia no se wo ho sa na wagyae. Okay, me yenhwɛ ɛn wawura mu sisi a wawura fom wan ɛyɛ de na akohia amans ni Joseph Alex Osayiwe kwa me fa so hia ne ni me wo enchu na me nya support me madwen se me fi ho abesia kwa akra akotena ho wo kɔ SS no tinka wu jai me pa try enti mema me kɔ ye case se madwane enti omo yi mi si board ye barrier enti board wo kɔ nkran no ɛna police fo yi wu si ho enti board ye barrier no Brian no say community police Alex was say me pa try enti omo yi omo say omo me fa me free board ye emra enchi no no ka ho no omo ye two no ka ho na Joseph Alex was say yi ka ho me pa try enti ho e na me di ho no obi a obi o si ade dofo enti wo no ye yi na free enche so no mra board ye bari amefa wo ti woni wo ko nyina no o ye olai ko me pa try enti ka ni ma na fai me pa chode enti ye dey wo wa ye olai wo ka ni na ye dey I'm interested me pa chonti ye ba honum na e odi me call station honum no e na me we omo ye ombisa the kronti a me di free honum a me kan ni na atrom wie na omo kai sa dia metimi akofie no nti oje me number boy no ai me wo ho anu afre me like no person who reason ti a me dey ko akra and am catch and say oh enye bibia me na mpese me free e honum e ko akra enti emu ho no na me ne be ye we me ne sha asese ye date nti sabre ni nyina na wo school na ye satam na me result my na result my mpacho debi enti wonyem wansa na result e ba me call school no be 1 week to 2 weeks na me nyem ye. Okay, enti SHS me wura mu ansa na me nyem. Okay, enti wawura mu say boy na nyem onyem wo no wasan abafie onyem ye na wo bo na mane ye wonyem no den no nhye no ne wo ye oka say ye nyi yefu no oka say ye nyi yefu no e ma me be ka say ye fi ho ye nyi yefu no enti so de do ka no na se bibi to me a ne nsanim enti later kra na obeka che me say ye nyi yefu ne de anyensen ne nye ne nyensen be ma wo ne nanyem de na beba se obedinai se nyinsen ne nye me nyensen eno de mean to me nche because boy no ohun me no within 2 weeks 2 months ena like me bisa ne se ne mama ne papa wen ba ono re proud mama ne se ne mama ne papa wu ye bra na usua osi no usua na ne mama ne papa wu ye okwenchi osisi Krobea nim se o mama ne o papa wu but yetina okofa papa bi free enchi hono ma bai ene papa ne ba fie ebetu mitinsa o me wo fa ho ebetu mitinsa e wo me wo fa ho a mene ne ti dan ba kum ansa na me benyim enti na che se ura SS ni mu kra no na ba ma tu tinsa o me boa me pa try
enti obi a obeka kire wo se ne maame ne papa ewu se sa papa akwesi alesi oye hwan sesi a ose ne papa no ose ne papa ene papa no na wo so a confirm we hunu se yampa se ne papa na na me dia akra ne bedi ho no de bi boy ni nua frɛ me ebisa me se de ntina me dia akra no akoma o papa by me kokru ni so me bisa omo se papa ne ba panyi ene Alex ne ba panyi no ene Alex okay afi miemra se wanyem onyem oye no montem te e wo dan na moti mu no anase wotena dan na mu na de ewo yi mene neti dan ni mu ana me de wo ye okay just that no fee me obi anete dan mu de ade nti no fee no fee me because okofo ba afoforo wenchi wo nti se opon adwuma 5 no ko gen ho obebe fie ahomache I say wo ware mienu no ene ye dey nti mene net na dan mu awo ye me wo ye 1 week eno free hokoye eno free wonche o free enchiko free enchikra kwa akra eno free enchiko akra me pa try enti na ba be ka wo ne akwala ne nko a me pa try sabra wo free boy no ka kire ne se onso wo kwa akopa adwuma aye e wo sakama no sabra na akwala ne wo sei sabra na akwala ne wo 2 years 2 months 2 years 2 months me pa try e na ne koma ne papa no me pa try tu di ni free enchi ne ba akwa mfimfi me pa cho wa mama fa na mren papa me de ne ma ne sister ewe be kwai be kwa asante be kwai se be kwai tu di akra ne koma ne sister wo se be kwai me pa try e na ne sister ne mum na di akra ne ba akwa mfimfi me pa try o ka kire wo se akra ne nye ne sister mum no o man na kotena ne mum ye ne papa no de ne bre no kwa mfimfi me pa cho jo kan che me so di akra me fa akra ne koma ne sister na ne sister ne ntina later na me ka se me be fa akra no e no kan che me se anka ne sa o ka se o de ne koma ne papa na wo na wunyi abusuani ya nka betumi de oba no egya no akoye wadwuma ya chencherenchin a ba ma ne mum na afre no ka kire ne se o mefa ne ba na wo koye wadwuma me pa cho manifi no like teacher nkura ka che me so behwe me no me de ne ko ifie but asema mo ka che me say obi nhwe obi ba enti se manya obi no behwe me de a menjintum enti me de shemtim say me a me ye we no kura no mo se obi nhwe obi ba na ebe de no ma age me ba o ma me we me ma me wo nanka wontumi nhwe akwada no me ma me yo bia onno mon sankakra na wonni nua omunyi na nia obia wo ne papa side monua no no moye sei sesi aya ka 3 no obia anko ne papa 2 omo papa e the same na me dey different tinache se hodi akwanya bia ni se hodi akwada ne bija okay enti wakosa kamai waba o ba be ye wadwuma e na wote se akwada no se oni boy ne sister ne ho na emu mo wode papa ne ho o ba papa ne ho da ma ba papa ne ho 3 times but I be na ade ba ho ba kuna me ba no me ba se me behwe o mo ba me dru ho no e na me ka se sa ade a megina ko by second one na last year December no me de niema e na bre wo mo bi di dwa bre wo mo na endo eti ya ade ne de me ba se me beje akra no o ba ade asem no mo ka kire me ba papa na asem o kan che me ne se me need to me e wa akra ne so nti o mfa akra ne mame wa kan sa asem we ya kire boy no ma kan chen by ofua ne papa so se we need to me wa akra ne so me ba try se si a boy no way boy no see o outside by me de minim outside hey minim control also na obi kase akwada no no osa na akoto ne twene boy no ne busua so a obeka sei enti na sisi wo mo twi mu se uni tumi wa akwada ne so a obeka sei
to mean count and no de mean to mean count one same baby. Na akoto ne twene won so. Me pa cho debi. Enti die enti na waba yanim apa ka kire me na mentie. Ade kronti amaba ne se me hia me ba no. Me pese me je me ba. Na me ne me ba kotena. Because akra no owo papa no ho nyina akra no still me mo muska me sendiska ma wo mo enti me pese me amekofa ma ade se de me amehwe ma ade esi akra no wo mfie san sisi afi no ko 4 years afi no ko 4 years me pa twa he na je so okọ ho no eye eko mfie mienu mu ni o me pa twa he ya to de bia mo preo ni o ma bi wo ho no ma ho imfiti prekupe ntu saa na mo no anamone a ubetu na china ebekọ akọtwetwe nsem bi se yi apa no akwada no wode ne kono wamfa akwada na anko ahogono so ye ka so obi di obi bibi akwa ahogono so a wote ase se abotres aha nya se ni yemu ekoye basabasa yemu ene ma wode akwada ne koy atemnie mu di bisa si ya na me fani se be 2-3 months and sana media akra nbe ko na me chati bueno se onu nim se menye adwuma bia e na support mfi bebia ma e wo se maybe Alice jiwe kra nafa ye business nafa hwe akra na anke ye bat sika ma hwe ma akra ne so ya hwe a me sister kunu e na eto adruba akra ne be didi a ye me sister kunu no enti mesre na ba me kan ya anya adwuma na mse saade a o ma me fa akra o ka se me fa akra ne ma ne sister no na me nkoye adwuma tobo ye wo sane ye ya amoka no ene ye beje oba sa na aka no me pa cho David aka no krewo me pa cho David because ye nim say in that situation e ma akoma ba ayese sebe wi ni a wakohyehye ama na no aba no o pe bibi de atwa no mu ni mu o say Charlie ma no aba o ma no atoso wi fo o mo tem so e da wi fo nyina mechiamo se wi ni ano ba o pe bibi de atwa no mu ni mu ama na no na atoso no sa na oba nso ano ba wan hwe ya asem bi obetudi ama no wankasa wakoma be yo ya entinya sa bi na otuma no ene sa wo se wo mami bibi ema me mfa nyadwuma na wankasa oba wa wo no me mfa nhwere de a beje oba ene o ka sa ne fa ne koma me sister nya sa bi ne koy me asema me kan che ne say obi nhwe obi ba because untumi nwo oba na me sister kunu na ebe hwe akora no enti me kan che ne say obi nhwe obi ba okay ene o se ne obi nhwe obi ba de a fa me ba ne ko he me fa ne koma ne sister afi mate ase se wo kobo ase a na wo fa bo kuna so a abo kankanfra senkwanta na watwam ekuro bi hye ho ye frɛ ne mankona hogono se ekuro no wo ba usi uhwene kakra mankona hogono enti awurai wankona hogono se afi mate ase odi akwada no kwa abufuo so enti papa no sesese ya no onini sutumi okay afei edie na abapa ntia ama afei die obi nhwe obi ba na nyame aboa na wama na command sister na sese a transport aba ne papa nchen no wo ho a o ma ne wo ho na afei die wo san pa akwada na je no ari kronti a me sa pa akra na je ne se sesi anu oni papa ne ho papa no ne mama bi neti ena no hwe akra no by sisi a papa ne mama ne jai asa kofa empna be 2-3 weeks ni e de akra na koma empna no nso se mi gina ha onim onu nso gina ha menim no enti empna me mpese mama ne behwe me ba no enu nti na maba se me beje me ba esi a obande ne nana ne transport no wode mpna no so ofri mpna no oni jaya no de ne koma mpna bi enti sesi akwada no oni kwanfimfini hobio David oni hobio na what is yes ya san transport ne kwa hen
almost all se passe ya transport na frequent finfin aba se passe unim se sa transportation we nyina wa na ma ne bai Alice me fa try eto de bi na se mo akoma ba ya mo nsusu mama no mra ema bebre atutu sa na mo we bi enu won ho ba ko bi dia wodi suni ade ba betena ha ye kwaje ne ba ma ne unim na koma bae ena na no bae obi hwe obi ba se ya bia be som be fauba be joba ono kra de osore ahomachi tututu akra mfie mienu ba wo enu ko ja ni si be ma ne pona no be ma ni so esremni wa wani tua yango afue wa no oye yi kra wo pena gina ko na wa wo sade ho aba sa wano aba na sa waba beto na tweme so dia manya no osore ye ahomachi o no ofre no be ma won hweba no ma be do ba na be si wo kwana no pie na be fa aba opie ye nso ampedi ampa akwada ne te ho no opagya akwada yi woyo kai wallahi obekosrem ni na ko mane next bus ye ko na akra ni tim ye ni kosrem obai nim watena ho na wotwe be me ya amfa akra ya ama me ka hwe na wotwe mienu be me ya amfa akra ya ama me ka hwe enu obi tia na asese hwe wote ha se wo be ye no aba be kra kwala de ho asem de na ba oba do waduru srem na yei wo yo no dimrika enji se to de bi na wutu anamon na wanhwe ye na anamon na wutu no enya hogono anamone a emfiti preku penkotu na obetu mampamirika ene mo amutie mi wo manko na hogono nyina mechia mo manko na hogono ufri honso ene we big shout out to you manko na hogono abaya no wanko na hogono ene ne so te yanim hayi awie agen osena na ya Krobea Asante ene ye wa ha yenso ye kan ho onu abedwafo nyina ye chiachi amobom abaso ene mu adwuma pa ene adwuma dene a monso mobo wo woni owura no ne papa ne ntem te sei papa ne de minim ne da enye omode akra ne ebre na me ba ho a minim ne da okay waka kire Joseph Alex osei se die mi hia me ba waka kire ne da me pa twan o kan de na kire o me kan asem o kan chem ne se akra no mfa ne mame adentia wan kan we de o kan ne se on fa akra ne mame die nti no so on fa ne ma wo akra ne ntena ne papa ho ontena ne papa ho me pa twan wan ka se bia o discussem ha no me pa twan afina wo be ye bomdwetire bia me pa twan David mema mabega fonse misa kwanya ewo ntori na semi ho ene oba ya ewa ahoma ne so osi akra ya Krobea Asante wada me buru me ma wa ha ama Charlotte osi akra Krobea me wa atwuma kofodua awiei na mi tie mo ena me hwemo nso adiye me huse onso wa ba ahoma ne so nyankopon hyirawo Kobi ewo South Korea edo se akra Krobea me ma good evening and now we are South Korea for yenso ye wa ahoma ne so a ye hwewo uncommon favor I love your name uncommon favor nyankopon hyirawo ate o se na I really like you rough and now we are me Germany Munich sasa na ye ka no ana Munich munchi die media be ma ye Germany na ye me mpeme ho asem nya fe na me be ha kam tachire ma bia akosi ada ako a eno se akra ya Krobea Asante me nso me wa ha me hwew tuga 1 wo Volta region ho eno se God bless you ene mo adwuma pa ne adwumaden a moyo DJ Uptown na na sarebedi ako eno se my godfather we me ma good afternoon wate nyankopon inshraw atabwa ten fashion design eno ose akra mi okumazi kotwi ena wie mi so me monitor show no live nyankopon inshraw kofisika ose akra ma hebru ma ha ena wie yanso yakam ho ha
ɛna yɛne mu nyinaa nso ɛna ɛdi dwuma no ɛberɛ a owura no ɔbɛhu nche ɛne nyinaa yɛteɛ ma bɛfa abare a no mahu na mayɛ ɔlai wɔ kaa mu adɛn ohunu subai bi wɔ ho sɛ sɛbe woyɛ mɛmasɛm anaa mepa sure there bi na me ankasa mene na anhyɛ da otu meeting san we mene na anhyɛ da ntena dem because me wo school mu ye makwan a na mabafi sa so otu tinsa no na watwe a wura SS mu mepa twan e na ode nyemoe eji otu tinsa na wo school na watwe no abafi sesai meka na me wo school sa time na ye double try compass o mu twam no nti ho a mo se o ma che ye mu bi mrafi enti ono ankasa no na me hu no ntena fi ho since amenyem ye fi ho ntena ho ohun bibi wo ho there be no ne ge obi date wo enchi honum ofa oba foforo we enchi honum me pese me hu wo side be ma ne be hu se ebia onso ye lala bi wo ne chi ana there be okay afei time we ye wadwen se opese ode akwada ne ba ode ne ba ye wadwen se opese osa befa no o se usuban a wo mu ntin sese ye de akwada ne mawo no o se usuma ba na wo ono kan che ne papa mo se me ye me masem sa no kan che ne papa mo but papa no ye tena se ye kan asem wie me frɛ no na me se na kwakuwa de ntan kan che papa mo se me no ote no me ye me masem o si da bi man kan sa na me papa na ka na asem ono kan kire me no ohun wo kwammo na bi so ana de me ba na ngasa me ne te no me ana ya wuwie me ka se me ne ntina biem because ye na ode ye me no na ebro me so and asa won ntina biem enti bra be me be 2-3 nsa na wo mfie sai me patro otu meeting sa na me wo 20 years 20 years na wo ko form 1 SSU me patro sa na nete me patro na wa na hu ne se eye so obi afi na wo ko SSY be ma be 2-3 nsa ana se be ye obehwe wo school mu nti na wabusia nso ma ho kwan ma wo faje 3 nsa me patro na enye but adekronti ma me pene se me ne betina no se de metumi atena faako a me ninem enu nti na me pene se me ne betina on ninem mu se one say support to be a free man we say be ma bi beka we beka so pew na odi na chi we so pew na enu nti na ma me pene se me ne betina enti se be ya obehwew amoako school nti na opene se untu 3 nsa o me pa twan na nye do do but na me pese me na netina ho se na wo mpese amanfo bebo chaskele se bia we bo obi nu ama akakra na emum so ono nko abebo na wahwew enti na apene ye ma ye 2-3 nsa me patro by na me do no bueno na me pe no me kan chen se me ne ntina biem ni na achikura no still na me pe bueno sa any broken heart na ma wo yes so wo megene ba broken heart meboa me patro David obuwa e cheo we na no hwe akra ni ntia because me yi me time so no on show e na wa dog e osisi a we free nchi akọ hyenkran enti na broken heart wom ho na kono kwa ende na ha me because minim se bueno oni mentina se de me wo ho tumi ka se wo ho ahinti me ma me ge na free krom ha de minim se oni mentina enti me de me ka na broken heart wo ma na me boa na broken heart nim but hwe na no hwe akra no e na ha because uja akra no koye no akra no no nyenya 3 months na me ma akra ni gari no nyenya 3 months na akra ni nyenya 3 months me ma akra ni gari se dienti sesika ma support ma na se 3 months yanka nufo no obenum tinka wo ma minye aduane ndi na me de akra no se nka ne wudi gari no na wa ma akra na nom kusewai ti sa akura ya na ama ne gare na sese be ma ne papa se oni ne sutumi no me patran
Kuse why next time so wakoma ba ya so wanum memo anon so ma wano ekoba ye na wanko na hogono no eno na akofa sase mu nyina aba. Okay, for this is the whole issue on the table. And say Germany. Na Germany so Bremen ho. Bremen. Huh? Bremen. Hey. Em casa Bremen yo. Favisre why, mpesa osre. Mensu. Enti Germany Bremen. E ho no say wo. Mati ebru say me show. Nana Krobea ensem bia yawo so be wa kwada abosome miensa ba na se bigari na abesesa ama no very very painful hands mua ana mua ona wo ka sei princess osana Krobea menso me wa ha menso me tie mo nyankopon hirawo Irene and will say I'm sorry young lady I'm sorry. Enti oye awadwen se ne memwa ha na emu mema ba ko abo na wono nso nyemo na wo cause a situation we mu no wote ho a okaya eya unu ho se ma mpe me ba bi kura antena anwen me patwan minu me ho pa besi ne ene kura me ye adwuma yitua me ka me ye adwane di kura eto de bia bitumi hyedem so aminedi because eya me ya se me ne boy ne tena sa okaya ehame semene boy ne tena enya the cause of obisu enye bida otaye sa wanya asem oba de achame akra mama unsemisa akwanya yo akra me da se awra sisia wo vie say me patro me ko 24 wo ko 24 me patro ebra krache na obi two trains and hwan na wo wabusuanfo be e pa cho me na me wo fa ohobi na bla na okofa ne bai no ono su wo hobi wabusuan na meka na me maame o mo na hwe yesa akwada afi na wawie JSS yen two trains a me pa cho afi woni ne tie ni nyina echi na teacher bi na egoje admission etoto wo ho ne mama wo me pa cho ai eniema no be ma no a woni na wuye na toto ya na teacher ni na toto e pa cho teacher ni na gi admission eto oniema ne fa na boy ni so to fa na wo ko boarding me pa cho asanku na sabra okoje forms no ko toto oniema na nsa na be ma na toto fa no na be ma no ye dey obi a watu trinsa na wo ma teacher ni mom na akototo ne o masa na opesu me teacher na se mo kan che me ne say ono support kakra obenya ma me bia obeya ma me enti oye ma me wie no ka sisi ade o wa hu se meni obi nete enti saade a boy no beto aso enti ono kra na kan che boy ne sisi ose na onto aso na so so ne me betina onto aso hweme obade sorry add up to nasebu ya wonya shi on so say teacher ni no wo pre wo ho ekokofa be menti ene ono nsu jao sa akwanti mfi ono me pa try to aso afi ye hwe ebra obey papa ibe fa ofri burial ho na wone wo ba no wonka se ye musi no pese wo hunu ni entira na nka wudwane ana ase na wo ko wo hu se ye de ntia mi obisa mi asema me kan chen se nye bibia me ni support wo enti wona metenti anka me ba akra na mabepa adwuma ye no nti na me free ehonum no na afi den na afi de ebeda ne Asem Beba Dabi say that is here no we as my wono metumi aka ne say like boys ni bi wo ho a omo nya ade enche free nti o ka say oni me betina opeso oni me ntina na onhwe me say mema no bi enye mema ye opportunist dodo na enti obi mere yomu na wagina ho na ode awew ansa na meboa wa amaboa wo saa na mema te okay eyeto aso busa ba ko twato akora no watu ni din amamre kwa so ana
akwan be no fa so atu ne din akra no me fa nsa akra ndin to ni podi be dane ntokwa say because oye na dwen sanko de akra ne beto ne mpena na wakofa no no what the akra ne koto ne mpena me pa cha ade na ne mpena no wiska na ono ge ne kro na na hwe no ana na ge na hwe boy na hwe ge no do be din to na mambre kwan so sen kwan be no fa so to be din no enti wa mpene se won fa ne nto ne mpena no eno kan che me say sa de a say de ode ono de ales na me de ales no akra no ye be friend say eno obodi no enti say ye to akwala din amamre kwan so say bi a ye din toma bi ana sika bi sembre pumu de free oba ne tai ne de bibia nim sa me pacho de bi o ka so wode ne to ne girlfriend aka say on mpene no so de ales me so me de ales enti ye nka mom ne mfra akwala ne say Alexander na just wade na to mum yenu no no de wan say name na to so eno de ono ne say name so nti me na middle name no me ana me de ma akra no enti wo fra akwala ne say akra no wo fi adin a me de friend ye na na say okay but din odi ko school ye Alexander Nshiraba o say okay ti Nshiraba na wo de ma no me pacho eja kwa abi nada that's tama Alex be for free barrier hono na wo guy for fraud dey tinana me pacho debi na wo obia me pacho debi akula 2 years jene na sequence say wo kwa akra na wo de wade beko me pacho adwuma na me koye no omutwa polybag China for company bi e wo sakama mean to me fa akra ne nko ho because nipa na ofre o ka che me say chemicals no mu use ho no enti mean to me fa akra ne mba ho wo school ni na akra sem wo ni super ho adekronti ana me pese me ko no akra ho no enti na mbo na support eni ho enti na me pese me tukwan ekọ ho nom no na say enche say takra de wo ho sehwi yo so wo ho ni nyina bemben ana odi atwabra takwamo ho nso ben ana braboase ana brakumase bada meyi ye sam ya yebi na ye akra die ntia akra onom no na minim obi wo krona na mete so ansa me ma me de me kotene nchi no na ma sister bi wo ho a minim no enti me friend ne ka kire nse sei na ekom no ka kire me se ende saa de a me ba ho a obepa adwuma mam enu nti na na ma me prese me kwa akra onom no wo fa na oji uti ade no denti a wo kwa akra no wafa akora na ma me na wan kan wo fa no se bi so suma ya o kana no kakra wan fa akora na nche wo fa se wo fa mesre wo bibi se enti mesre wo ya ma woni nko me ba no ho ma me na me kwa akra me scam de aba ma wo da akora na ma me wo fa no nya obi a o ye stable otwika enti ontinafi ena akora medika de ne maame but me de ne ma na me ko school atam na me ko school no mo frɛ me say akora no me maame akoti ato ma akora no omoda babi sei ena me free school be safa ama de ko school mu wodi akora no ekoma boy ne sister no obi anka nje se obani sua antu fu se obani sua nti fa na nko me pacho de na wo sister na ni kunu ene support mo no sa sister no nu ni ho me pacho de bi me sister ni kunu ene ne wari wi ya na okọ awukugwa ofa ne kwa awukugwa de bi ge oba ne kwa awukugwa no mo se mo koye amamre wo mu krumti onu de okọ awukugwa enti ni kunu no ena oye adwuma we nchi osisi a mu fie ho na mo se wo se obi hwe obi ba no se ma ho fie ho na ma ho very good in se ma ho dia utu kwan sei akola 2 years na wa wo ye busuani anka sakura wo firi mu ya ka kire so obi hwe obi ba na wo kwa kofa bi dia ba obi ba na wo hwe no dan se wo de ko mo obi tio fie ho na mu no anyi obi afa na nya dan se wo de ko mo obi mum ho na mpesa me dia se ne fa no se wati ase kuna sister me tukwa ya bo mesro e bia bo so mi bia mema o sei na da hwa akola na mame dan se wo de ko mo obi efie na ya timu no se efie ho no enye ya efie boy no papa na ye de ne to no
ɛna de dan ne ma boy na otim enti boy no ye eba sa me ka se me ne ntina biem no ka kire omo so omo nge dan no enti me kotena baby foforo kura oba ye yifu akra bai udi wani ahu banda me di mani ahu ne da na papa ne ho ohu no na ho ye wo sen me hu no mampe enti a wampe se how an me o me ho a how an ka meye no enye sa na minya no obi ka se wa ha oba na obadia tu me pa twan na me dasi okay sɛ wakoma sɔre a mesan repeat bio yɛ susuma wano mmra abaayɛ na akoma sɔre yɛ na no kɔbaayɛ no ɛno ne nnɛ na wofiri nkyɛ koraa bakuma ase asɛ nyɛ ka sika ketewa da wobɛtua o ɛnso hwɛ sɛ ɔte m'anim ha saa na tie o onua a wotie sɛ wakoma sɔre a ɛyɛ a wobɛtumi a toa no nareka akoma sɔre yɛ deɛ wobie wa no kaayɛ ɛnɛ ɛde wo nam haw paa mu yɛ nya asɛm ketewa saa na mpɛ sɛ mekyerɛ mɛnyɛ wii ni a wakɔhyia ma nano aba nano ba ɔde kopɛ biribi hyɛ mu ti wo nso wano ba to wano nareka anaa pensuo bi na bugu wadeɛ so na bɛboa wo ɛnɛ Kwame Apiaku bi wo UK Leeds ɛna ɔsana na yɛ Krobea Asante Nyankopɔn nhyira mo odwumadi a mudie yi sɛbe munya ma TV ne so deɛ ɛnso hwɛ o ɛna sɛ nyewe nankranfo nyina so ɔmo ba sɛ wifo nyina ba nti Nyankopɔn Uta Mohammed or Zabzongo ɛna ɔsɛ happy new month daddy awiai me nso me ka wo ho yo mate Nyankopɔn nhyira wo Uta Mohammed Madru Zabzongo die onkyɛn hwa abaya na wo ye mobile money wo mosque no achi ho no ye friends akuraja Mary yeah Mary na no o che me credit Mary Nyankopɔn nhyira pa wate Nyankopɔn nhyira o ye momo wo Zabzongo mosque kɛsie ye chi ya Mary a very good afternoon to you Nyankopɔn nhyira o ayi Sharika Sapono say nana nioma bi wo wa na asem awura yi kan menti ase de wonti ase no facto ho fa busa asem na membusa ne mfama wo why saa na me de me ye no de wo wonti ase no na de ato ho na me de awo no na afi wayi ma no Ans farm eno se hwe wi ase ade ba ko enipa da se ni menye bida ene se odo ho betu nipa so abaye wodne ho koto krache ne so ena krache ne yi ne bo ho fa ho to wa wo ho so na pe bibiye oh Yankopɔn adom sese wanya ne bibi a wo ye den so woda no odwen se ne ba wo baabi a na ne ntumi nna enti no wo ha no okay Irene and was say sorry young lady sorry emaya no mumfanya futio yeah mumfanya futio so wo school a emfa wo hon to be ma so be ma bedi uhamo wo be mu abresa ekira bi no wayiwa ma emfa hon to be ma so fa hon to be ma so ne de mema na aba oba de mai to de bi aya mo mema no mo adwen bi tie ne no mema mo de na aba nti mo am nso de ne ye beka ma ne nso de ba ne ye ka ne ye ka okay Dr. Mankwa wa ha wanya bedru die na ne yemwuram mumie nkwura fikasi ni mu efie no a se wuwura mu a ahoto ahyemu ma no mumie nkwuram efie no a se wuwura mu a ayaresa ena wubenya no mumie nkwura sa efie ni mu efie ni mu a ose de wasoa ne soa na wabre no ono na omra na obenya home no sa efie no mumie nkwuram na sa efie eyekumase heya na ewo kronom bosie Red Park efie ni dinde Ewurade fie Herbal Center Doctor Akwaba akora ode mejo so oburu na umpomu awtwede ampo Nyankopon adaroma na ntumenti
ye ho ye pa very good and then so ye dwada no kwasem pa ye wura bro nya busumi mu enti memu afrinhia pa de afin kometo ye mfie so sure na mabo awurade fie heba center abaso no kwasem kire se afimu nyina muni Otec FM ni Asem Beba Dabi adidwa nante no kwasem pa sabe de chen ye so ba ye dane mamumu bi samama ye ni mu anwiase na mu akurekura ye ni abeduru sabre no yankopon hira mo pa wate akra we de meso me fo akonya we so na meso ma do Otec mpanimfo nyina ase madam so mase pa because ye de ho betwene mo no ye ni mu nwase da biara da na nkrofo bi nso do nipa bi nso do ho atom ho so e mo bitum ga se papa ya Tuesday wode ne ban ba bi di adanse de am kan na bana bubu 3 years or 90 years wasi Otec de me tipa pa ngram so Otec de fake for ma ho na me de mbai ko ho awurade fie de me se fie ni nti akran beto no Tuesday no ananti wo hye ne mpabo kama edi akwani abaye ko video no anani age ma me ne papa na ni age sa sa no se he no akra yenso ade aseda be mamo because Otec de afidikase e ko bi mo ye ko mfidie ni bi so be hunsa ade pa bene no wa na mpani mfonso ni tie na mpani mfonso na yare mo piafo enti hade ya mo so dwumade na so ya nipa mo piafo enti me so mbo ma baso kase pa asem mo so yenso abre na abdi bia na e ba mutimo ne mu yi na mo ne edidwa kama awrade nhyira mo nyina ami o ma mo nkwatenten ami nkwa ne hia ami sisimu den piafo mo abe mo nya den piafo wa not ne o man timi mo miensa nto so endia me 3 street 3 street we say ma mia nya nkora miensa ho na de say shemu na wadi miensa to so ena me ka men ka so ko bon nkora miensa dabi so bo aba ko baba kwa no ano na ehojo ba be hojo bo be shema na ehuru shema na ehuru na me ka no emu adin ayi be say atefa be kwa anwan ene ne awurade fie heba center natural no kamun sam kire akwa wo de bedo tiefo ase na me transi na duru ada na me toncha kese ma me na ba akopɛ otumfo nkonso bunkum hene akwa me chawo wiei wonso abie no ku ha e wo mazi wonso na du kulumbo jansin wonso a uduru ho pepepe na watro no ne hotel anim ene ne sport anim nipa ni ahoto akwa me chapa otwiri ampo nyankopon nya okase na danda nyina oma ho bambo no ma nyinkire ene hia ya trasi akwa na ebeda watiefo no ahwefo ase ene wo mu ma ho nanso omu kire amanfo se omunko awrade fie no saaforo nyina mesiro twedi ampo nyankopon se onhyekire wo mu no onyo mu nsa na odwuma yi na afia yi ko wuro ma awrade mfo mu kotwa asomdwie kwa so omo ankwa ahoden wo mu na da bi wonfa ahoden so nsi ahomra na ma wo mu e wa awrade din mu nti amen akora ya trasi da bia Dr. Mankwa me trasa me kire akwan se do kire no eni ba bia e wokro no bosi Red Park ho na ebutu a edi adwuma wo de ofoka no kuma se asu besi kronom atwoma kwa amora bank nanim wusi ade cross U10 so cross o cross apraja funu jejina obusa se opebosi taxi station o mbe kire o de obunya koduru ado han se obeka se o kwa awrade fie o meka se ho na ahoto ene fa ho die wo akora ya transi me de number na itudwa me sori a wo office o ne mbe che wo ha na ye nche no frem na me ne o nche enti utie me a number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 ya transi de bia me si trade de bia me se ese kokromotie no insan ho mopo mane nyi na de bia me ka si trade so nya tie didim na akora ti ade enso okoso wo Ghana ha pa o ya amanfo wo ho ha okese na enso obi obeso asa ti ade na ba awrade fie ndie otwedu ampo nyankopon so o mu asomdwe kwa so enti na wo tie me obi o se mitini mu ayem dududu wo se fa no dwam gagaga wo se mo maso kyehime obi won so asemi de mitini ba sa akora na me pon ahwen moja firi me hwenu mu ba obi won so mitini nso wo se aman ka mitini na obi ni nkomo obi won se mitini nso amani so wo me mani so yem kusukusu mani ase ni twa nkyene obi won se mitini nti koko na wo mitini no asabe fifi mani so amana beda ne ete enti saafo na wo tie me ne no so wo tie ade problem na abeka wani a
wode tumika bla wala fie ba center wo ase bibi ni na mutrim bia le tumika na bra wo ba aduro ho obu on so ti ade na be so na so eso na so na be so no kon amana suma ndududu ase do ote se obi tuhu wo na sum ase bibi ehuru wo na so wo se chen sa ketekire e wo na sum sa afo ni na de tumika bla wala fie ba center bagie nu papa na ye nature no ye ho de biduro kroje ne ye no ho akwa bi na me kasa ada na ye trans Tuesday trans obi bae wase me hu nyam nyina bibi ni nam yam kukukukuku hwe ni dinam so akora ne nkote adu adi si so a da bia me kasa baye de edi dwuma bone pa Africa won de bayi tuntum de ne bayi kokon de ha nipa fufuo de di hu asem ka kire nipa hwe wase pa ba bi fa omom Yusuf fufuo no hu wa ase no wo hye onkom ba de tuntum ne de odi sika kora ma no bayi kuku de akogum no ahye wonsam ade nyina bayi kokon de ba bia won so nso betu aba ho sa afo no ha nipa ye aduro ma na onu maduro wato wase ma hu ba bia de ne nam yam no ayira afrim yam ye ka ne se bia ye ka ne di agro tizo sister ba ko ba na akora na ba ho na ne maame mani ji aba o mu wase we kam tin radio so meka se bi kra eye trosem na so mbam de mani be hu se ye no kram se ya na no be bua ebesi ba ye nka o ka kro ka so aduafo do mu dwo manum omfo mu asem kono ha ne se betimi asiri so be hu se tumi ni ahoden e wo awrade fie me ye ono nso aduro ma na ade che no afram no odi adanse wuma baji aduro no wonu maduro no from us doctor we na say condition nam an was me yam na ne dwa me no edun gum yam na dweme form wow ye kan say bia ye ka dwa na say ye ka twetwe bia so wad wo hawa mane akorade e fe korade de ye ni de wie pe ne say manya pressure aduro a wonum a so onum bot kese no ba ko say a wa ha wo baba low pressure ntu de onum nyina na wo cheke wo ba awrade fi a kire trust wo officer pressure bia trans wa che ya wanum aduro anum akofa ha bebra sa beto so obu anum pressure aduro so e be ma ne me masem nya adwuma biem wanum pressure aduro so baba be check na ni kidini nyina ene na koma no hu nya bobu ntokuru pressure aduro na wo do wo pressure yade akurankwa wo cha ye brada ye trance brada di fie ba center aduro no kura me se me pekura wo do ba na ma kire wa akọ no kokoye odi oba wie ne ehwe wie anye se bia be frem ayi radio su se afran se doctor kire me don dabi do aba me ho na ma hwe no na ma kire na duro na ka ho se ba bia kina bi because da bia me kama san so yare no wanwan ka so nyare biem yade de ene ye ku se di owo ni nipa ku sa na yade ne ye ku ye didi aye nom de na ye ne yade na ye dai etie enti aduan bu okro bi akoto aduan ye ketekete obewie na yade okobon ho ka na ye kakraka ka na ye kese entu tie me cha ye benada me number na itudwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 wa utie me e ko bronyamo bronyanso se de won mi se awo ayi aburuchirefo ne ba me ma na mu utie no wa ahonya den me so se awurade fie ba center bra me wa duro ho a be ma na wukodwo to kra me de ma manfo sa akra na da na me kasa ye de ta no so wa ni muta bunto na ya hye na da ne ta no ene ye di ba fro odi aba na de afra duro na ankasa mu na de asa obi si doctor me sawi ya me titorent nso na me de ni pagya ye wo mo de anya adwuma na me ka ho ene obi wo nso me kasa na ebi nso wo kodi agoboni bi na ebi oba no ne kodi agro na ebi no ye marine spirit ni bi ene odi no ka ne fro ko no na ye kadwo entimi nso re biem oba bi wo nso apesami nkumi nyanti ene bibre nto odi ni kura ko ba bi so ono nso che so ono nko ano ne na ma ne yi ohun oba afoforo entimi nsore sa afo nso de abrawadi fie ba asante de aduro be kan e ma ni bi ya sa nyina hopa kadwo wa ko bi won nya adwuma kire ono nko na no ojawe akra obi kura ni mi obi kura di nkomo kire mi ne bi ma muse nipa hu wose wonya oba bi oba no ka fe duru ba bi na adwuma se oba ni mfi ni bi opa na oba na kofa be ma beto wose otu anamo ku sirim kodi aduro bi na oba ode be ye oba ni ode oye wie no oba no be ma bia ntimi na wo wiase ma ka ono nko ise ono no oba na jai oba no di hu ani wu atu afirikumase waso wo be kono wono wo hyehyehye no ma kwaji waso ogina no wo sere saa na ene sere enso obetum di akoba akopa akofo ba akopa ya adane ama ekwa abedo waso ye ho ntimi no oba ne na ntini pati sore
yes oba na wo hu ba so ba ntimi tokro ni emie na de ewuram watimi nada ono nso nkwa na okoye na na watimi nada abode we dia padrock wakasi so ntima ye bi mama so mtimo odin nso ye bi ewiase ehu ko ka John 4:24 na wo so onyankopon yasom no honhom ni nikurom nti aye som ne nsore no honhom ni nikurom ti jam mesi da bia me me nkasa nyi honhom ho onyankopon ye honhom spiritualism dia wo ka bibia na wontimi nyimfiri ho because John the Baptist be no wati Jordan ho na nipa ba na obo masu na okon mu nsam na otwa mpesem ka ha nka be ka wo konfo a wati nsuo ho enti spirit ne dia e wo ho enti ba already fear ba center e dia kasa ye heba and spiritual obe na obe trans one and one ba yie ne mo no ho ba ye hu ade nso a ye be kire ho akwan na wakoye na ho ato enti sa kira ye brother dia trans utiem stroke bi nyudua bi abo obi atofom a fa na already fear ba center na ye hwe na no ho nto no obi tiem diabetes bi nti ama ye se ne mama asem nyina firi ni nsem o na nte kakra bi anu abre o de bra ba gi aduro na ono mboto ba kopa na ho ato bra ba gibi na ho nto obi tiem sesi a wose ne de o sa se de ne ka no wo ba air condition bi wo ho bra ba gibi na ho nto obi nso mi wose doctor me de me kwa na dwado ya ani gi agro ye di wi na echi akofo ho abai ese mi nso makwati nam ya de bone wo de ya de nse echire hawa no kwa fabula already fear ba center entum firi wo nemo obu wasem de mbema no wa na ho ye mehene obu wasi ntokro bia ba de da ho obu wasi ano na eposi obu wonso wasi mbema na efon obu wonso wasi mo na mu kekame obu wasi nto asasa okunu bi che ho na enyinya obu wonso wasi ama me hunyam nyina ye mehene safo na wutie me no ye wo duro bradi fie be ja bibi duro kwaje o ya ka ni se oba na bon say yes penfo so pinche nsu a na ate se koto ebo wa enti so office o nya nam yade abra obi nso utiem sesi ono nso henia ye obi dia kwaye nkwe nkrodo tumni ka bra cha ba dia duru ni amfa nhwo na ahonto wo wutiem sesi a wutiem a wo de ose wo de nde aye se bibi na si wuto ene pa ye na ade no da bia nso firi mu ba ye fra na bo on de wo pe ba bia nam wo nam wo bra already fie ye ho 1984 1975 wo na ba ba gia duru mu to mu bra ne mu aduru na ahonto obi tiem se ose me dia nso ye koko doctor me dia me ko private so mo ja hwie basa obi ose me dia nkwa de esisi mkokobo no ho epie ba mi se me da ho che me pena ansa na maka akwahye ho amanfo abagi nuro edi adanse ye kase ye makwa ni pomba be gom nkwa ba me nso me ntesa ye si lumba so numi aye me hwene jansem keka ye nkeka nsem bebre e kira tumni kabla already fie ba center bra ne kokko bi atra so ache no bra bagi aduru na ahonto obu on so ane de asin ho se asefo no esiwa ye wofo ene ye kokko koko de ande onum koko ado ba pro ba for de ande oba ye ho a na da me ma kwa bi aduro no akwa was yes me unse say already fie ba center aduro nie me kire no mpo me gini ska wi me kire us ade a me implement ye mu na tutugu for na asam ade ate ade na nane na firi wo kora simple to oba already fie ba center aduro ya ma obi ni akire obi good entu de ye de emfa aduro nsie wo ho obi aduro bi oni aba akọ odidi mu da bi aduro do so enti wutie me se kire ye brada kire akwan ni bio entrance kase oba hu hunam fom ye hu madwuma pa entu wo hawa mane abra mesi ya kira kwan ye ni baabia okumase kronom bose red park wo ka na so besi kronom u10 so atuma kwan ma rola bank nanim usi akroso ukroso apraja fo no girigina ho wo de busa so mu nchiro bose taxi station bose wa ase ho na o kwa do be kan so o kwa urade fi o mo ka se ho na yaresa wo ma number no bio mi sad number ni tudwa me sware wo wi afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utie mi ado hawo ni amane bi abra bro nya ne ekowura mu no wo paade ne ntade bra ehwe mu mawo obu osime na mamete kasa wo masum obu onso osime ne amedidi wonam saa fo nyina omunya yade bone wo paade aye nto nam yade nyina bra monitor spirit bi wo so ade bra ne ntu ase ma utie mi sesia na so utie mi wo do obi bi wo ba bi na so so pe bibia furu mu ani nyina ehu adwuma wo ba bi so atukwa won tene nka abra ne nya nhwe mu mawo obi so atwa na so abra ne ntu na nche wade ko tu twansu ne ni pakro
running 10 no say dey ebra asema na aye watumi kabra good si aye ka say honam so obi wabadu wodo unina ye ho adwuma ho ti wa wutie me yade krankro bia obi osem na ntika kra bia na mabre se o trans wo mu nyina aduro ho bra baji bi wo awrade bi mu ti amen me da say arofo we ye Dr. Mankwa Awurade fie Herbal Center papa no eneda no obebe Kumase Kronom Bosie Red Park for no winya Drew Station hono na akasa okọ Red Park ahoto no aba de hia ne se wo ne papa no ebebo mpu ne mpu sabre yi a wa sorry 0241 093915 and 0549206633 unya fresh anoma we ya woni Dr. Mankwa no ankasa bekasa Awurade fie Herbal Center sabre wa sore enti de ye wo hawo de ye wade soa de wonti ase no frɛ no nkyirem emfama wo aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumade no wasugusu awutie ena wiei ababaawa Alice ena ewo yenim hei mitwa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacies na Herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. Dia me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246-010150 0242-878090. Future Life Smart Food. About that chehuban.
mami ma hye me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de wo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene makoko ben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind se krom hade woni adepa hene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa wofa na se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ehon jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire medumemu na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yadeba abaya juma yefua wamuji wamakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no hopa. Neme uwa mweche kwanwe. Wamu headquarters no wa Seche Dumasi wamu ben Edjano. Edjanso wamu wa main station wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamu ni Methodist Asafono ena edinshe ni mu. Angulaga Onion Market no wamu ben no pepepe. Abu wamu wa aswansi kwa nusuwa. Post office no echipe. Tafo wamu wa Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamu wa Bompata wamu ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyinasu wamu ni Nursing Training College no ena edi enshe enimu. Asante Mampon Municipal Edijai wamu ben Health Center no. Chechire afija kwa bre wamu ben Police Station no. Enu ntisa ya frefra 050-1682737 ana 050-1617924. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Guess which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojiemo, Manuela, Bigo Nami, Philly, Cola Nana, cocktail, Apunana, coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Okay, arofo edamwasi bro ya koya ya samba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasugusu enawie wutie enawie ohweye. Enawie Volta Drill Limited for nyankopon nhyiramo ene mo adwuma pa ene adwumade ne amoyo. Onipa da sani a wutie me akwanya no aba maune se wubenya nsuo ewo fie wadwumam mpotamo a wote a na akurum enya nsuo bia ni nsuo ensuo ene de ye papa Volta Drill Limited for ene atuo entine se wutie me ana wo hwe me na se wuhia nsuo de a ono mu a enim adwuma ono mu a enim nsuo ni tu na wobetumi atu na watu ni yiye eye Volta Drill Limited. Oni ada sani a wutie me so wama nkwanchefo ebia betu na se problem abemu a o de efre yen ye beba abesiesie ne kama e de amawo de enti ada bia Volta Drill fo onom na ye number 1 ene se onom wa nimdifo a enim adwuma no onom asa kram fidie de aba Ghana ha onu de tu nsu a chemato ni ho nti wote wo twen de yi oba kumase ahojo da aban a ye main office wa ha oba sunyan tachiman ne doma nso a ye won krabata do ye number e ye 0244 299520 and 0266 432210 we make come for digital herbal for grow fine herbal tonic no e di amount edro grow fine herbal tonic se wunya se edro we bi na se obobo a nokre me se wo se edro ne ye enti ebeboa woni padua ne pa enkanka ene se wo ye oba na sebe wanya hawo ewo wo menses mu a edro we ha ebeye ho adwuma kama ama sa mensra issue na wo no afiri so obi ohonom ana yase o mensreti a ehwene dwe obi de ne de na twakora ema obi nso de ne ba na ye ne ya obi de ba boroso obi nso de ba 1 day 2 days na twa ni nyina enya de pa koto grow fine herbal tonic na nonom na aduro ne beboa wo se wanum ato na wuntumi ne di se we ba na bema
ɛyɛ anaasa anansi akyɛw onipadua no wonsa na wona tumi yɛ titiriti obi hɔ a wɔda anadwo a wontumi na wɔsɔre anopa no ayɛ boho enti ama wontumi mpo nkɔ adwuma nonum grow fine ɛduro wei onyare na wonom a ɛbɔ ho ban enti yadeɛ ntumi ma wo nhwe hɔ ɛna oyare na wonom nso a ɛma ho tɔ wo ntɛntɛm ɛbɔ ho ban tia infections ahodoɔ oba Colina Keba Misty Heba PFA Pharmacy Kumasi ya Asmadeba wo boase any baby eto nu bi abenya grow fine bi na tiesha ne nso se ya wo cars nso a onmu ne namu beti grow fine yo dende wuhia bia eya atobi na duro ne bebo awo ye number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 and now we are simple plus phone accessories me kan fo adepa ene de ama onipa da sani media me kan de yo na wo yonso a ebeboa wo adepa ho asem na we me kan fo de akere wo se wo pe phone accessory dia efini aba eni edie say simple plus any branda ubi ebodi o enti wutie mi akwanya no aba ma wo ne se wo de phone accessories a wo pe no se nya simple plus de ni bia mento simple plus de no ya twere ho muntie se wo pe charger na ye simple plus de ni bia ubon se iPhone de sei ubon se ano no a ye di shem no simple plus ni guo ena ni tina ye de charger nano ni tuamu no ehonso simple plus ni guditi ni so what you say no wato se wo pe Samsung de owobi wo pe Android phone bia de a owobi ena wo pe Yam de kra no a ye woni simple plus de a eno ne papa no mo pe power banks mo pe phone batteries mo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset simple plus de no ye so wo pe phone cover iPod ana protector ana phone accessory bia na oba simple plus phone and accessories oni adasani wawie na asem wodene se papa yi wono ana hyede kru kra free wo mamu ko China koye ne simple plus no papa edeba enti mu a mo pese mo nso mo to papa na mo nso munya din no momra simple plus na metu phone accessories so wo akire biti se wo enche wo sehwi wo nkran wo takrade na wo hia bia wo frɛ ye number na kauni o ma wo hia yenye na yem box ne kama na fa osika bra ne emfa mane wo wati ase na se wo kuma se ya ne mpotemo nso a betu bi koton se wo abo pe ne nkronkron so ato se meti hei metumi akọ mo shop wo misika kakra nie monye me pay earpiece simple plus de no no ma to ama wo pe ne nkronkron so abenya kejeti adehyeman ye ne Dr. Caesar aso ye no eni die nimhwe ena ya waso ye ba konso wo kejeti awugina G2 Dubai G2 animu ho a ne nhwe animu aborosa ne yesi wo no ne first floor unya fro so a simple plus aso ye wa ha ye nuoma ne ye papa ho dance ye dozo me di simple plus ho dance ye eja kwa me dibi jataba dibi adwata no dibi enti wote ho twen de ko pebi eno ne papa ye number ye 0244 59 0374 and 0241 70 9636 ewie Asasu Herbal Center yani akofa kubi herbal powder no aba o oberi mei eya ma o me masem hunhia obema ne de sebe opia na ne yirisuro kire se ompesu obi ko test bibi ni bi wo ko na yo ane ko ye mfi ukra bi onya bema onya bema wo hia kubi herbal powder so wo ye bema na sebe enam bibi nti wa ye mere pa wo mpam ni o man ko ye untumi mu oba na ni nye ne re hokra o hu se ne nsa ni ade fa fa be fami mu what you say wunya kubi herbal powder ni bia I bet you wawie wawie wo bedi abenkwan 1.2 billion de ni bi kubi herbal powder bodwuma be me enioma bi wo hono mo asebe ba uni padua ni mu otumi ma be ma ne fon enoma ne mpe bi nso wo ho nya akono
Tieti akitekiti we di nkruma ode ye day ompe obi nso de 2 minutes eno nso ompe wanya match bi wa wutumi se match ya sete kama hwe nim biase a wagogoi adan na kubi heba powder wo ho na wampe bi na wamfa nyina mema nyina anam na wakogu hu anim asese unse ge ko wamfro obi o enso nke koya ha wotenye medru ha eno na kire o mensam no onui enkachi bepe kubi heba powder ni bi na wunya bi a wawie wontie oba Otec FM fia na hwehwe Asem Beba Dabi fo a ubenya kubi heba powder ni bi okoprosa heba misty heba ne breze rekwa ubenya kubi heba powder ni bi okofata drugstore eno wabu akwakofu dia station ho baabi a David 2 aduane no ebi ho eno ofata drugstore ba konso wonfensi adankwa ame oba Roma asore no ebi ho okosma deba ewo boase a ubenya bi ato ena fodwo heba Yaw Asante bekwai ubenya kubi heba powder ni bi ato eye mema dia be mei jina mema na mu ye bronya na ebe yi mo nyam ho aduro mo amufiri ama no ne ba no mo nyam ho aduro ansa no maba cause say Ghana girls no omo so aboa omo ho ena me ne wo ka ye kan say yade bia betena wo so no akwa wodi akini ane nkwa asasu heba center no papa no oda no ne ye sofo asamoa papa ne waduro ono say yade kwankora wodi akini anko no eno no obeje atenete enti so wanya kidney mu hawo wanya hernia pa eteteo wenya prostate mu hawo se yesuro kunodwe yade anenam yade bi eno akote a asasu heba center beboa no manie eni enquiry bi afa kubi heba ana wo yare a one ne nkasa number ne ye 0244 166602 0244 6602 and 0243 505775 arofoni areshe ababa we Asem odi ababa tu yanim Alice ya wo free enche na aba yanim hayi krache na onene wo ye no ne papa abaya yi bo ni din se ono na waje ne ba aboso na sebe okase papa wada Roma fami ba mama se miama ba setena ewe nchi na meni akwada ne ntina papa ne se ma menu ni tumi ewo akwada ne so no yanya papa no ewo ahoma so owura kwasi Alex Alex ma ha openyina Alex ma ha kwasi oho te say me so me ho ya baabi a wugina no na enye ma me kakra nka gina baabi pa kakra me ko no akaka no no ne nyai ani gina baabi a waduru ya ahayaye okay eyi abaya bi ya freno Alice one oba Joseph Aleso say na wo ye wunim sa abaya bi crosser abaya na ba yanim ha na nasem a wo ka nyina ne se one oba na wo na ho kire wo ho kire se na aba ni mfie no okonkran akoye China politin bag fo adwuma enom ka so ntumi mfa akwada ne ma ono kra de ahyase anu onim se krache no se onfa ne nkoma obaba ba ko wo se wibekwai afedi ote ye ne se akwada na ba beduru wo nchen wo kwa mfimfini okay woni ne te na te a woni ne te no di akwa ne se maami anu ohwe akwada no se woni maami ni hobio waji akwada no sa de na akoma nipa afro a wono so yesese paase na ade na ba ono maame no onim sa nipa na wode akwada na akoma ne bio enti sesei de waba asetena wo encha wo ye adwuma wo ho fa akwada ne ma no no ono ane ne bantena na semu a wo ka nyina ani wo fam de ete sei yo ya ga ba se so ta ta se wa freni na ga ni tuni akran ese ne ewuye wakati mtu kinzari ubiwani uye panene uye afepepe akran ai abaya no kotu akran chine me bano so ewo jema o ye fro jema afepepe no kotu no chine no so to kotu no chine no so no no ba me ge no ntu me mpa ka me no amene ga ono no so na wa ba na ma no no kete no to kete no a o mu a na ale chine ta ko o bi mu se ma me ne sa akran na ne se akran to akran ko nge ni it was not the fun about and was time free
maame ne hɔ no mu wɔtade bɛtena nti wɔde bɛrɛ na maasɛm ne ayi no wɔyɛ ano wɔsa ka kyerɛ ne ba no sɛ ɔni ka so wɔsa bɛtena akora no bi nti saa deɛ a wɔde abɛbrɛ no nti wɔbɛgye ne ba ɛna wɔte saa nti wɔna me ba ne frɛ me sɛ da sɛ ne sɛ na ade sɛ saa deɛ aba bi mu nti mpɛ sɛ me ma akora no wɔno no nua baa so so wɔ baabi ani ka no so nti ɔma no aba hɔ no mu abɛyɛ no wabɛgye akora no de no abrɛ m nam so yi o ɔmfa no mfa ne nti me baba ne kɔhyia no wɔ ka no yɛtɔ sɛ sɛbi sɛ kwae wo ne ɔkɔhyia no na wɔgye akora no wɔgye no brɛ me ɛne si ne nyinaa ka sɛ mene ba no ɔno ne nɔmba wɔ hɔ mede ne nyinaa bɛma wo wode asɛte no kora ne nɔmba wɔ ɔmfa ɔmɔnyɛ ne nɔmba na abayɛ no so nkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo nti wɔno gye akora no brɛ ma akora no bae ne ɔyare nafuru paa ne nayi nafuru no a yɛdo so te sɛ ayi no ɛbi so wɔnyɛ kaa mo nhwɛ akora no ɛne wɔbae no so so yɛnumuro kakra ma nyini kakra nti yɛde aguro hɔ no yɛtumi de sa no wɔ mu a ne yɛsa de no kɔ dɔkta ne yɛhwɛ no anɛnɛ akora no yɛ kama ɔbaa yɛkɔ afe pɛpɛpɛ ne wɔsa badie ɔbaa yɛ sɛ mebɛgye akora no akɔ nam sɛ sɛ yɛ na ɔde kɔyɛ maame no wɔ hɔ wɔsa aba no ha sɛ wɔbɛgye akora no deɛ a mesrɛ wo mfa akora maame meba no ɛna ɛma no tutum ne sɛ bia mefa akora no ma wo deɛ a mɛtumi de wade ama wo na mmom meba ne ma so tumi deɛ a nyɛ adeɛ sɛ mede akora no bɛma wo wobaa yɛ akora no ɔnyɛ kan wayɛ kama wɔkɔ sukuu so yɛ a mehwɛ no yɛ biribiaa kama na deɛ nti na wɔba bɛgyere ne mpene ɛna obi kyerɛ sɛ kɔ ɔhene no hɔ ɛne yɛkɔɔ ɔhene no hɔ nti kuru ɔhene hɔ no yɛkyerɛ obi akyerɛkyerɛ no ayi ɛna ɔhene no ka na watumi akɔto akora no wɔne yɛ akɔma wokuro no maame na sɛ wasa gye no wɔsɛ no ne wasa akɔgye no asa bɛto no akyerɛ no so deɛ a ɛnni kwan sɛ akora no deɛ wɔde bɛma wo nti sɛ ɔnoma na wɔde ne ba no yɛ video kɔ na me ba no ka maame no nsa mfa akora no nkɔ ebi sɛ ɔkɔ no saa na wɔkɔ yɛ wɔ mu a ɔbɛta akyɛ sɛ wɔto no akyerɛ no so nti ɔmfa no ma no ɛna wo alex no wokɔɔyɛ nti wo ba no a me ne wɔte yɛ no me ne wɔte ha no mu yɛ sɛ bi wo hwɛ akora ne ka sɛ wo mmoa me a meboa woboa me akora no ɛnyina yɛhwɛ no afei wiase na kasakasa kakra baa me no nkyɛm a wɔasesa nwoma nyinaa gya ne agya akora no wɔ hɔ so wɔasesa nwoma nyinaa wo so so akora no wɔ hɔ no me ba me sɛnde sika bi ɛba wo saa baa no so ɛnim sɛ ne yere no nti biribi aba me so wode ɛhwɛ akora no nti bansa no wɔgya ne agya akora nam so no wɔgya ne agya deɛ a me so bi wɔ abusuafo wɔ tetaase adwuma no mabɛyɛ tena vitala me nti wɔkiri ma asase wɔ sepaase nti ɛyɛ sɛ mede mekɔ mabusuafo na mema ɔbaa so so wɔ hɔ na kaa sa no wɔno saa na ne ba bɛrima obi ewu no afe baako pɛ na ɔkɔtɔ twere nso sɛ wɔtumi agya na mena nya 9 years yɛsɛ sɛ ɔkɔ school nti saa deɛ wɔn nso bɛtumi asa akora no na mema no so na mede ne kɔɔyɛ mede ne kɔɔyɛ apɛ no ɔhunu sɛ akora no kɔɛ no ɔno frɛ Alex ne sɛ sɛ wɔgya awadeɛ nti Alex no na mɛkama akora no nyɛ dɛ ɛnkɔ nti wɔde deɛ wɔfiri ne nkyɛn nti wɔmɛfa akora no nkɔ nam sa Alex no mɛfa akora no nkɔ sɛ sɛ wowɔ wo nkyɛn Alex ne ba yɛ wɔbɛfa wo nkora wogyina mu sɛ wompene na afei sisi a wɔgya awadeɛ na wokɔ sɛ wɔgya wɔntumi amfa akora wofa akora no kora mpo ɛnyɛ ka wode bɛta wɔgya no ato hɔ na sɛ wokɔ a na nso mɛnyɛ obi a wɔsɛ wobɛtumi agɛ na aberɛ nso baabi a mede no akɔ yɛ mmea me kurom yɛ nnipa no nyinaa mede ɔsisi akyerɛ na yɛde no akɔtom nti bi wo ɔsaa bɛfrɛ no sɛ ɔmmɛfa deɛ a ɛne nyina kora sɛ wobɛfrɛ maame no sɛ ɔmmɛfa no ade nti na ɔwɔ wo nsɛm wo anka sɛ maame no mɛfa no ayɛ saa deɛ wɔbɛkyerɛ mu Otec akyiri kwan ɔbaa no mu mɛyɛ no na ɛka sɛ wɔbɛkyerɛ no Otec akyiri kwan ɔba nkoa de Otec wɔ mo bɛgye akora no ama no ɛna wo sɛ sɛ ɔnde wɔnka wɔmfa no mɛkyerɛ Otec na Otec de minimu na sɛ mofiti prɛko paa wotie obi asɛ mofiti prɛko paa no wagye akora no de ama no nti wɔno na meba no so sa ɛyɛ kɔ ɛde kyerɛ ɔbaaya no sɛ akora no deɛ wɔntwe ne ho na akora no deɛ ɔmfa no ma no bi nti na mma akora no wɔ sɛ okay ɛgya lɛsie ɔnkasa yɛ mu no kyerɛ sɛ akora no na ɔmpra dadaa no ɛne ne teɛ no alesi bae ɛma ɔka sɛ wɔmpene good ɛhɔ no na wowɔ bi a ɔne akwalaa no nyinaa nana moteɛ sɛsɛ kuraa no ɛwɔ akora no uni adagye saa kyerɛ sɛ akwadaa yi ɛba wo nkyɛn ode na san ba obi nkyɛn wɔ sɛ paase enti aba yanim sei na aba bɛyɛ badwasrɛde no adana one oba no nkasa na yɛ badwasrɛde sei obi animu no sɛ bɛyɛ akyira bi asɛm foforo nkosi ɛba
Otec fo aba be ya dance na momfa akwada ne ma oba no na maame na anhwe ne ba no na wo spare wo ho e wo say akwada ne wa ha me nso me wa ha me ni adaji nti me de akwada ne kwa ha nom ne ade na wo spare wo sa oh me ba no atunu su petit petit ajo tuan wo mi me gusu ani chen wo wosi sie nti ta wo ba na wo ja wa de no ba na wo wa ja no nya aha Dabi say dia opagine tobo eja less tobo me kira wade bi say yi wo ba na oni na jai no ono yi ni to nchen kire say enyu ono kra na wo sa akwada no say akwada na nkasa maame a ono ne wo ba be ma ne wo ye no ono na say ya wo kasa asem we yo enye nipa hunu bia it was what okay what when say bayano you come to me from the time I go say me start me ni kwa and the man if you say inside okay line kura munye de na mpese mete no mate na ade ba ko ene say de papa ne nso ka no enu nso wom muntie niye enu nso wom kire se eye ne baba ma no ene frɛ no e ka kire ne se me yire ne se ontumi hwa akwada ne bio enti ode ne ba enti se ye nipa wo no nso wo sa tumi so obetumi aka kire papa ne se afedie fa akwada ne ma oba no eye boy no boy no so away ono akasa country also de minim mombusa papa no emfama me jataba engine room ene crash no Joseph osei Alex no ofre no ene ne kasai na ansana no kwadwobre ko Royal Enterprise fo aduru na wono de aba no eya na wapebia nom aduru no eye okurase ni aduru no uye obi asisi yade wo so pa eya no numbi se omensisi atwa oye ne hwe a ema eya no numbi wodi ye koku pressure infections wuntimu twetwen ana waye mra wunya okurase ni aduru no bia reko heba mixture no so no numbi a wawie se aduru ba bi eto no bia no wuram na abodi pe ubenya bia to na ono nom nso a ebeboa wo ba bi eto no bia bi ho obo Otec fia na hwehwe agya ako a ubenya biato reko heba mixture number we unti bibi ase na ofre ye ho a ye no bekasa ye 0244 47 0067 0244 47 0067 Osipes Enterprise yenso ye yaso ye ya Kumasi kejeti adwem Dubai dwem ne wo police station ne nchen pe na Osipes Enterprise ye di adwuma na wo ye oba wo ye bema na wutie me na wo perfume a ubetumi de agu ho na kasa ma wo a eye Osipes for dia o makofa ba omo brands ahodo perfumes a o makofa ba ye wo Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot any other perfume brands a dia wa wunim ene dia wa wo pebia no udi gu ho ebe kasa ma wo ni nyino mo obi ene omo wo ma ne mema slippers nso a ebi te se Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace any other brands a wo hia ye nuomai aha ye tu na tufo nsa no enti bo ne da fom ene ye to ne nkronkon so enti wutie me o perfumes ene slippers e ma ne mema de a yen chen ne se fata se wo ba Osipes Enterprise. Yeah, your new money is very high in quality, but the born da form a affordable. Your number is 0249 23 8370 and a 050 252 0634. And then the fearsome 3 a HEPA plus Pavi plus boss. Send me and some way there out of 4. You seems your one's on your no kra me so say adroni wodin no kra me so say adrona dance ye wo ho HEPA plus Pavi plasmos eye nura onipa da sani se wunya bi
na se obobo a eye onipadua na hoɔden ho adwuma ɛbɔ nipadua na hoɔden ho ban entimi ne wo kasa me ne wo kasa yi sɛ wo wate nka tekɔ yeso mu ase dua taabo wonte hwe ana wo de infections bi na ɛha wo wayɛ mrempam wayɛ kɛse aboroso to de bia na nipadua no ba bi wo so typhoid bi nie nipadua mu yaw bi nie ɛsikyire yadeɛ bi na ɛha wo pe hepa plus paviplasmos ne bi kyerɛ sɛ dwene nipadua na hoɔden ho kane de aka nyinaa yɛ mfasoɔ enso de mawo na ba bi eto no bia wokɔ na woka sɛ wo pe no miɛnsa yi a ebenegi fo de aba no hepa plus paviplasmos no bia ubenya bi unti bibi ase afre ye eye 0542 778572 ena 059 136788 abapamo bronye ye ne wonu mu ana edie ofun na ekita no onua make good use of it Google Play Store mo am use Android no na mo am use iPhone no monko App Store na wunya duru ho a uwura mu a ye ton neoma abapa mofo ye didwa ye ne online shopper de ye ka no eno ne ye hwo de wodi wani behunu ne fe ye wonti oda ye no sa pepepe ne ye de ba ebo ne so da from abapa mo download ye app no sese ya abapa mo na wo download wie na se uwura mu a enioma nie abapa mo fo wo neoma o yeah yani ankasi aso ye no water for 3 miles sakasaka park ho entimi ani dwa wo panioma ye disiesie dem wo nipa da sani eboa ne kan ho dada sitrem o pe phone o pe laptop o pe fan o pe tv o pe condition electronics ni appliances ahodo no ni nyina bi wa ha o pe kitchen nioma ye use entade a ye hye abapa portable washing machine ye 399 Ghana pe o panioma ye di nua na aye ni nyina ye ton bi o na ye wa akwanya se ade a wo pe no se wo ho nso a ye ma tumi tua ne nkakrakra 1 cedi 2 cedi utua wie ya ye tam wa de abro ye free delivery nationwide ba bia wo bia no ye de bebrɛ na woni phone na de be download the app no o de ne ye yam te se media bia ya na wa frɛ 059 338 6133 ena 059 339 1848 ene traditional Dr. Dawood papa no ewo ejeso krapa edani enkane na Metro FM ni wom no saada anu emu ena Dawood Herbal Hospital yedi adwuma efri ene hwan na etie mie na yade bi abeye no kodana onua yade enti woda wonna yade enti wadwenia ma sese wunim se de aduro de ewu na be wumu wachinchina yampa wabre onua eni da so wo ho wate bra Dawood Herbal Hospital nyankopon nam papa ne so wode na yadwuma enuro ne de wode beka ahoto ne nso beba wo obi asikyire yade anamo jabroso wo so a papa no wona duro tata hwe wo obi asroku yade de wato form nyankopon drimuntu be sa sori bi wanante hepatitis B anenemu yade bi no akote no wako abrenko wo de ne ye ulcer ba bi da wo nipadua no mu bia no papa de aduro beka ho se mpo wanya prostate mu hawi bia wedro wo ho ma mo pa wa papa munya no momra ebepa ho amamo mu benya bi atom na so mema mo mema ne da fom bem mo ye ne hwienye yie mo nso momra ne bepeja ebe gina so yire nchen na tumi abodwuma yie eje so krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saada no emu a ye number no e 0244 88 6437 ena 020 168 1717 ewra at the age of 1 ena akoto akwada ne twene ne soma odne kwama ne maame wo jema me pacho de papa ne kanu entro me wo 1 week na boy ne kwa akra ni nya 1 year 8 months ena mde ne koma o maame se me kotro metro wia me ba beje no enti me de boy ne kra no se nya picture ena mo send mana akra ni gina ho a onim no se nya picture no mo send mana o de akra ni gina ho a boy no onim no enti wankoto na antwene mankoto na antwene no so wo de kotwere exams me kotwere exams na me ne boy ne kan me kofa akra ne kra me ne boy no ekosia o boy no mabusuani ba ko ayi ase onu po na frɛ ne maame sɛ Alice aba
obeje akra ntifa akra ne bra ansa na boy ne besa akọ back to Accra ema me kwa akọje akra sesi a waka kire boy ne say on kan kire ne papa se wuhia wo ba me pa twan o kan de me kan o kan kire me sa akra no o ma ne papa mfa akra ne mame okay atie fontie na on hyane nso sa asem sei ba wan hwe ya o de bem difo untie wo be me kra no sesi a yesu ni Ghana ha o wa kwantwem enioma bi wo ho sei na se ba ebeye bedwasreda enipa de wani edi akire akina bi abaya we ntumi nsan kogina baabi enkonkoka bibi foforo ebasa nke ebetwe ne tese de agrada late no ati wo wiem no se ne ye nante no sa abo ne bi so na nke ebetwe no enti muntie na monhye ne nso ye kan oba no a wo akwada no owo ho papa no owo ho eye mumienu mo ba enye nana ne dia akwada no nana be men se ne ono ka se dia o kan metenase na emom so ka kira ba ya we so ni tumi wa akwada ne so obo anana wo ni tumi wa akwada ne so nchen maame no eye papa ewo ba ene maame a ewo ba ewo equal rights ewo won so eye wo mienu ene hwe won ba ebia bibi na asie maame ni ho papa ni ho ena akwada ebe abusia na abusia boa na maame ne papa ti asie yi kire bia bibi asi kaye kan awrai se de wo kan se ne maame se bio ode kakra to na no si se nkenye no ena nkasebe maame nani da ha nke mi wogidie se bia nko na di akwada no enti opanyini no omra fom ne ba no monne ne nko second round na yehu kwane e befa so Dr. Basa Akwaba na oho te say nyame na dum me pa mo chewo onyame wo ho hebal papa ono no da no na wo yanim ai wonyame wo hofo ene de basa enupa no enso abedwa so na nokre onipa da sani awutie me basa nuro no a abedwa so no adanse wo ho adanse wo ho pa mia nkasa no ohwa ankenye Ghana nanka ye bɔ me aba enti se ehyew ba kakra bi a emfifisa eta peme ho pa kenye Ghana ne ye bɔ me aba ohwa anka hefa nanka ye de meko jataba na ebe kan odi mum ye hwa de bi nka ohwa anka ye de mebeko yin okay why there adwembonefo no se me kan adwembonefo no bi wa ha enti wote wo akire ho okay eya kwa mo hwa anka he ne de mebeko ni nyina so ye countries ya we feel it oba de achia me matesa wa ka de bi se no abi na abeka de ma mi musa ho sa kwa de be fi no enti basa heba ointment no enna me di bisra so wo me kon ho ha anuanom ni adofo sesei ya na ye me hini na mu hyehye me de sra so emprenum prensa sesei hitrash no ekọ Dr. Wadro na ya magic you sesei ya no the rate at which ye perform wonders no ehu basa heba ointment no amanfo di ho adanse ye kire me no me ame de na me di kire o na awie yi na Krobea me das ene kan dodo na tumu nkyene fa kire tiefu eti me das edika mechia Otec tiefu nyina enedwo me se mate basa mate yenka nene no nana de maba edum be sha say ointment no because na say ba mi bi ko oso wokoto bi na Krobea within or the ko oso wokoto oba tanku ana mo se ye no oba tanku wa se ni obobo number no mo frame tro mo frame no so ye basa ye and the worry because ma me na small kind no o se obi ne banka ne ba ya kafom ena otie Otec no koto bi nto de sra ne ba no a akola no be 3 months akola sora nanti wudi agro bibi akama enti oye na o kan so ya na Krobea kan ku bi so oba tanku nti ono wakonya de oba tanku no wokope enti basa heba ointment eni basa heba capsules ene ye de mbesha se free basa heba ointment no
the basa herbal ointment na ane yɛbɔ ne mmara ne sɛ ɛbɛyɛ ne nyinaa ma wo sure da bia meka sɛ nhaba a yɛde yɛ nnuro no ɛdɔɔso nti obi a wɔse aduro baako ne sɛ yareɛ bebree ɛnneɛma a ɛyɛ ɛdɔɔso sɛsi a deɛ meka afiri ahyɛ aseɛ yɛ pampan mebakyɛ obi a pampan wɔ ho no ɛwɔ ho a wonte gye obi dɔɔ no aka kyerɛw ɛnɛ dua yɛ a meba maame bi frɛ ɔse ne ba 9 years ɔse akora no pampan wɔ akora no ho a wɔdwene ho a wɔnte aseɛ ɔse nneɛma a yɛakyerɛ no a wɔde adwala akora no ebisi fa nkyena boɔ fa nso fadeɛ wɔse wɔnim aduro a ɔntɔe na ɔte basa no nka no ɔso ɔkɔtɔ no store na ɔkɔ mu no na nipa ne ni bi ɔyɛ adu foforɔ ne ma no still to ɔbaa no de nɔmba no ɔfrɛ me na mekyerɛ ne baabi obɛnya bi ɔkɔ Fred Mens na ɔkɔtɔ bi ɔse ɔde nko no sra akora 3 days ɔnte pampan no bio nti ɔbusam so ɔmfa nyɛ ne nko nsra no bɛɛ 6 months ɛnyɛ no hwee woyɛ kɔkɔɔ yɛ tuntum a wotumi de sra the same color na na de nti maame ne di nko no sra na te sɛ da bia no pa bia no ɔfrɛ me damas sɛ akola 9 years na on deɛ ɔfa ne sɛ bia ɔmu se ɛyɛ awusu ɛna de pampan aba ɛnam so onya ho aduro ti basa ointment ɛyɛ pampan ho adwuma pa sɛbe ɛma no ɛma ne bebrebe obi a ɔmo nufuo kakra na obi wana nufuo sɛ ɛyɛ bɛsɛ adam ka first ne yɛ nim na bi ba powder na na Krobea mo mpanimfo mo fɛn powder no wo de ya na nufuo ase ato white wo de bɔ wo sɛbe wo de bɔ wo tunka mo na hɔ na to white wo na to white ɛyɛ ade a adwene enyu so power no ɛyɛ powder no bi yisu basa ointment good basa ointment wo de fa wa ɛyi white nyina fi ensan bi a ɔpampan bi a obira na hɔ so ayɛ tontontonton wo mo a bi je sɛ o mo stress so no wo mo ha wotre obabi obo ha no obaba na ham hwe nye no oso da bia ontimi ne sare nkanta o pacho usu basa ointment usu basa ointment ya sa ahwo na wo nyina be yi na firi ho ebe yi ni nyina firi ho ma bibia de ho ya kama oba tontontonton kama good mesra pampan ne de ya titru emema no ene mema na aba no ba bia me horo ka bonsuo bi ho bonsuo bi a me horo me ka boy bi ho o se da wunku ni de se manya because there be a ensuo gu wo mo ho enti wo se wo nya ayibi wo 77 intolerance so dware wie na di be 10 minutes wo titia na sendete wo se ma ya se fa nka twade ye fa de be ye wo se bi shi abasa no nya sa problem ni bi wow wo se mi spray na mato agu ene na me de fa moto pampan na wo mo nyina ekọ wow enti basa na eye pampan ho adwuma pa ema obibia titru ema no a omu ye adwuma ko achie ma me no omba race course ene no obi soro be 130 no abetena sabe wo ba wo de tikakra bi na fa ye de fa fifa wo de fifa wo betena ho be ye adwuma na tuma ma de be chi wo be ko ba no wo ho a won tihwe wow because oba bi frame media dance was mi kotogo kwanso me sha se bi free kwesere nwumre me kotra kam kwesere nwumre me ko be duru brada wo se wo koyi na no nya case bi to oto ne ma na ode maka otra kam ba obe duru brada wo se papa me ro me ho no sabe edi se bema akoba bi no ro unti bibia wantinka eyi pampa bi afiri ho na basa ointment eyi pampa no so no ade a edi register do no pa ensa bia media menka enyim ensa bia ensa na ni edini wo wiase pa ne se edini ensa kese miensa de edi ka eyam eyam ya de bia ne sa edini pa de etoso ye oseye ana ananse na se eti we no miensa ta de aka de eye bonus sure Mr. Oya mema no na ye ne kotu hye ne ade no Mr. Otuwa onu kunu oyere wa manu yere obu obon se Krobea to wachi ebi obe front wa be kwa yi ase papa bibi di da o Mr. Ope basa ointment fasra ebe yi wi ndama di bibia afiri ho na se si a ne de America ho asem kese pa ointment ye ya ma me ne mre wa fo ne nkokora wo mugu dem no ebi a wo obi a no da hospital wo obi a no da fa ko na ekuratu no ne ho na ma ekuro fa basa ointment ye dey esra no o de sra na Krobea wonu bia be yi na firi ho ebe yi kro ni nyina afiri ama no ena obi ho na honam ye ne ya won habari bi ho ani nuabuna ni bi ho a de wo mu e wo sade nim e dua bi te sa oyaw eye kro ho adwuma ebi wo endi sasa onye se kunu na de sra honam ye oyaw won kasem ye oyaw de fa twitwi wo ba brewa wo dware de wi wa pepa no ye fa nkunu twitwi no o de sra na ye de bibia wi a oto a wada obete na pomfom sure o de me ba na ma mi bi abrowa bi no odi adanse na ma me ne de o se ade abasa ya ma no o se bo miura
so wa da jank me mo abesra me na me kasa nkola ne fa me ba me ma wasi bibia nkumi se me dafa community me nante enkora ne me so mu na me nko ya ne so a yese ya bo bibi di pampase wasi yogum abrewa me ho me te kenkola ne ikume waso mo de basan twetwem yesi a me so ma me poma kochina na makoye mu yi wasi me timi tutu nkakra do hwe ba kokra me timi koba enti saa how no afiri me so no me wura me da wase enti basan eyen kasa mu adwuma eyen honam ya wo bia yefiri ho o mo ye adwuma me se mazi for mason carpenter akuafo wo ye kuani wakwafo mu waba wo de wo ba obi wa no akodo nchekere ne nkasa bia wo ho enema wo de fasra ade be china nyina de eye firi ho ya wo yare bi wo ye fre no ode esi nipa nam na no utia ho a etese de panie hye onam ne wo mesro se bi wo so a twitwa saa de na manekomu a uyi udi yi ade na ese ene hyem fitafita ebi a uyi ya ebi betima pie epie wi afa ointment fa sawa double ne fatal so ne banaji o banaji a wo yen sa de be chino bo se eyi ni ba o de ya ebe yi ade ne firo nyina mama ho ato obi a wo hyempa boa no rogu a na ayo hawo me se me yonko police ni bi o ka chem se socks a wato no aduro hu no be hia me ono so ye bibiduro ni bi na ko hia me wo ba bi akwai maduro tie didi nkoma na o se na duro na so me so maduro ni me na ahia ba 3 years was me hu no ntamu a socks amato itimi si dai was it is a 2 weeks bia no ne so so otugu pampan ne won na mu no se a wo de sa tam na duro ni pia bontin se ni was it the boys the ba o mutira ne ka mo anu ma wia o mutira ne ka mo anu ma wia e de se anu oba o ma deliver bi na beto oba de ma pakri 10 bi auto 45 no de ko wow e di misra wa o shempa bo emu bon o shempa bo emu bon misra tobi ene ma no so o mo ya pedicure no obi wo ho a wakoya ready nanti da bia ne nanti ra den pebasa ointment we da okoye bia fasrasra ho onana den ni nyina beko ena misra ankwala nketwa obi a wo ba ka so ba tanku no misra wo wa akola to nga pebasa ointment o de basa ointment disra kora no a akora na chep aye 1 years wonante e mane ho ye de oto a oda onante abie na dwunum e won kwa wo na kora last me de be cho say nurse yo o ye nurse on ba enter for 10 months ankora ni dia grow fi ono o chade chebe na me de cho na social media obi ba wo ma pe me tell me family de ento eti basa ointment was almost mjua be fie basa de ye nema bebre bi am kasa no obi wa ope bi ato number be friend 0244 2677 0244 26 25 pacha we bi ho na one tibi biasi a o friend number na me no be kasa na sia me no be kasos no asem kakra bi basa kasos o se o masumdwa de abefie basa kasos ya ade bia kasos bia aba ebo nipa basa aba kasos no be sremo e ma no wa se be pampan wo mase no obi wa ho a ojunso a na o te o ya wo ne ba nim obi won so a ensuo gu no obi anase akwaya bie mesremo minua ma no da bia me kasa yare no e wo so a memfere emfansie anya brabone e na ode ba me se ba bia me tie ya so enkola ne bebrebe ba obi wo ho a o mama ba ho a o manya white o manya yi na ebi wo 9 years o mu fa de wo school ba bia akodwo so nti oba bi wo frew na wo busa na o se wo bi entu ne bedi nkomo na afi na ye ono a me se onya brabone na me nya tete wono ne ekohwitem so no na sa problem nya dai eni ho ene yasi ya corporate so ena de sa de ne ba no entu obi no okotena so na so okotena so wunya sa yare no etimi de amika o se nko oba bia no pe basa ointment na o sora no pa na akwa na o de afefa na mom wo hunya ointment ni wanya bidia pe basa capsules good basa ba capsules no e ka sa ma sumdwa befie no onom na kekare o so abeko oba o de pe o so abeko obi a o menstruation problem abeko obi o ha bia bia mo friend sciatica me srebo de bia me ba na me kire mo se sa white na e ba so na no maduro na ensuo na egu no gina pampan ne kwa wa nya adura no de se basa e ba capsules a ebekum mu na ewo mu no a emo na kotra o joint so enti ube hu ye ni ama ne bi na sisi achia ube hu obi no complain na ko tudwo mi ye ne adenden de me kire mo srebo so ukum aboa kokko a obons ensuo tutu bi gina ne joint ne mu ya na gragrabu a wo so do katemabom ebi wo nipa bia na sa aboa no
oba na onum aduro na be na e ka no no wa hu a ho no okotena na aduane no se de e ka wo twestia na ye gra kaka no saa na saa de no so efiri mu na si a na ma okasa na de e ka twi ho na de oya obebrebe de aba enti misro basa heba capsules no pebi onum a be yi saa ha no nyina afiri ho obi a na yafum tutu no obi a kokoko kotote boja wom se wo ye ba wo se wo ye ba ma wo yeah onya basa heba capsules good ba mbia mi ka say obi wa no opebi atu ba bia wo benya bia obefa hen oba ba bia benya bia atu ba cha wo boase cosmetic ba okay wo ba bi ti say afijase a ko boga abibidro fie o mampon ko sewa heba okay be kwa fojo heba kumasia obeko fragments heba obeko arelu heba eno okewu omo okewu dani heba na obeko misty heba na ope makoma so to ba bi owo bro no bi sita fo a obeko top amazing okay me ba cha wo abu akwa de heba store station oni na no ya ma wo bi obenya bi ato me ba cha atonsu obeko mako me ba cha wo ba bi ti say Anraga Galba Street, Obako Oak Pharmacy. Okay. And a KAK, Ewo. Tech Junction. Okay. And a Pancrono, also Benya Bio Pancrono, Matters, I saw that Smart Heba, also Benya Bio. And a baby, so yentimi Bumbo baby in Edini. Number no ID to Jano. Famame. Number is 0244 2677 25 0244 26 77 25 it be bacho na o chese nenso Matthew bro Dr. Jankopon so Israel adofo we basa doctor basa heba capsules no ene basa heba ointment no papa na sorry onua pebi na we use a ebebo awpa na wiai akwada ketuai oye beba a belated one to you enra ena na ye wawoda Canada Edmonton Alberta ena wo udide Elisha Amponsa wa waja eni jataba ya wo ye me engine room ewu Otec FM ha no se nenra ye wawoda na ade ache so nei oba osre nyankopon ni hira osre nyankopon na hoden sre se ubefiri adomu na wasan akwa adomu ema ugidie mpopo da kire se wawofo kan ho ewu bibia mu wa wo papa jataba ene wo maami agudie ene wo nuanom siana ene rema onum nyina se owehyew a happy birthday a belated one nyankopon hirawo onye okese na ontutu anamonsie God bless you ana udede owura Victor Owusu Victor Owusu o kwapon ahafo region mu na wowo na wiai wanya afeko e de aka onfie ho Eliho Company Limited ena oye adwuma na eneye wawodai nyankopon hira nyankopon na ho bambo nyankopon ni nyinkyere ene ne nkwa husan ena yesramao a very happy birthday to you. God bless you very much. Afei Mr. Raymond Ofosu Atiobi dodo na nimse from Papa Ray oye board director ewo Amanano Rural Bank PLC wa wosan ye adwuma wo National Health Insurance Authority mu ena oye patron Emma Asanka Fan Club ene Owura Raymond wenya afeko aka ho mfie ho na wankasa wo de hye Benjamin Kwaten ya wo Otec FM ha one ba maduro omso omo sire nhira enkwa husan ne ahobambo se ntoso wate. Happy birthday to you Owura Raymond. God bless you. And now we ya Bolivia Enterprise ewu Kumasi Sofolai alignment ya ne multi home ni dia nimhwe enje tena 1 minute pe enam de bema unya aduane a esan ya duro ne sayade a wawie eno ni future life smart food no a me kanfo ama no se aduane san ya duro vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkono omega 3 inulin protein energy fiber ashemuma kire wo yadiem
na yɛma waduane aduro ni na nyi wahotɔ yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 8090 ɛnɛ fa wo ho bɔ sɛkyɛduma se rural bank plc na ahotɔ bɛyɛ wo de akyerɛ sɛ bank yi 1980 ɛna bae sɛkyɛduma se anuanom wopɛ sɛ yɛmbie ordinary current account anaa yɛmbie corporate current account ma wo a woni problem ɛno no COT yɛbie savings account ma wo a wobɛnya so mfasoɔ susu account yɛba bɛgyegye wokɔ ahohiahia mu yɛbɛbɔ ɔbɛsia ma ade atrɛ w'adwuma mu meba da akye fa to akwadaa ne tiri so to ne nkakrakra ma akwadaa no onyini no na wanya pafu da hɔma no fixed deposit a interest no ɛyɛ very competitive onipa da sani money transfer bi a wopɛ sɛ woyɛ biara no bra Sekyeduma se rural bank plc sɛ woni yɛdi dwa na wokɔ ahohiahia mu a yɛbɔ ɔbɛsia sɛ ɔyɛ abɛn adwuma yɛni anaa nkorankora adwuma yɛni yɛbɛma wo bi ma ade atwitwa ho woba Sekyeduma se a branch ne bɛɛdwa no wokɔ adwira a yɛbɛ GPLT for down no woba kɔ abere Kenya ase ha yɛwɔ aborosanse station hɔ a yɛbɛ Kenya ase yɛmi school no woba anwonaga agye ne dwom hɔ no yɛwɔ aboabo yɛwɔ post office n'akyi asoase kwan yi so tafo yɛbɛ crab 600 anaa mofretro school no adum yɛwɔ boss FM akyi hɔ moizongo yɛwɔ second station anyina su Chechere any edidwan ni nyina yo mobilization centers wo your numbers ɛyɛ 050 168 2737 ɛna 050 161 7924 engine room Nana Alex Osei Joseph 1 minute ya friend papa no osi die nti no wonka nkyere papa no sa akwada yi onfa ebane mfama no yona na medase okyere se awrai beto akwala na krene so na akwala no wo the 1 year 2 months ana odi bedi ne ho na kyire no osabe fa akwala no obefa ne wie no osabe ka kyere ne se osade akwala no omeje ne ba na bema one ne ti no oso ohia akwala no tuntumi mfa ne nkɔware bema foforo to anye ne ba tie ha no nti ofre ne nua baba ko wo safi no wo betre enzymes kra ma ne jaye beje akwala no de ne kɔma ne papa okay nti ya kyire na wo se opa akwala ne de a onye sure se wo de akwala me ma ontumi nhwe no oye sa de no me pa cho bema foforo a wanya ne nti uyi wo batwene me pa cho Dabi eja kwa me ana me da se ma yenche atie fobium fitafu yenchompa na branche bi wo twu pragia o se friend kudus se men kanche o se on na fidi ni wonyi free ada bia wotie opa enti kudus ye cha opa na hwe yenhwa de bi nso se asono mienu nya ntokwa ho aha na e okura mu na ne bre pa akura we ho maso no papa na ye friend no kasa yie pa ba bi fo ba bi no mi bua ne dem se wo betimi de akura ya ma ba ya papa betimi ne ba na kasa yie ama akura na bi de oba na ho se wo timi ne kasa yie pa akura na be ba ho se ahwe ya na se de si ya akura sei no obenya dom wo maami hu no e be den ba bi akura no ko bia o mbeka se fo fracture no ba bi se akura ko di maami side ba obugudu pe o metu no fo boni sa afi onya do bi fa ma ne be papa no se se mpo ni se bi awon politu ni bo dada ko akura se de uti ne o kan ya we yi 3 months out no ko to no so wasa be di no se o di ko sku de bia o be ka se o maami de onya akura onya do bi e fa maami da so kon hompa onya do bi fa ma no ko an hwe ya bi be ma bi won twa be ma papa mpo ka se o maami mpo won ti ase won ye be sra busuafo no se obi ene obi wu a maami ne papa no nko ade wotumi wa akura no so maami ne papa no nko ade wotumi wa akura no so nti na nan de wa ye bi se ni ba ne frɛ man ko fa na man de ne ba ne ho wa ye bi pa na mbom se maami ne se ohia ne ba nti we se oni ni ba ne nkasa ye se be ya akura no so be ba ne maami ho na fi wonya na ba ya we na me pese me tunu fu kakra na se ya wo koi onya ware obe ware ebi bo ni be ma foforo mi bo na san wo ho hwe abanoma hwe wo ho se wanya be ma pa wo do san do ya an hwe da bia benya problem because akora ko bibi pe o tia na o be ka se ka ya oba nka se da be ye no wan tia no so ase bia na akora no so ko se yewu enti wonu mom na sise bibi agina no so se akora no be di ni ho a ni akora no hwem ti sese akora no hwem ti sese because wakọ twice se dia o pede o mo kan na me gina so kama asem dia o di kan de ne koe o ko fa no o san de ne koe o san de ne wa ta ko fa no se o sa pen bi mu nti princess fo no ifa na de ne kwa kwatena
se wo ye adwuma ba wa fo be ba se auto krasa oni be ma na wo nti wo ngware bi wo ba ni ti ana wo twempra bi wo betwe nti wonye be ma papa wo be do pa akola we na akola betuma twere buku sa akola ye kana se bi wo betuma twere buku akola ketekete transit do awaye transit do akola na yo new country kura wo koso okotena ha na watu okotena ha na watu okotena ha na watu akola keto wo fe na wadi 4 years aden watini ko yi mu nyina ya hia enam se ntia se keto bi enyi wonti ye be sere maame ne papa se o momra fam na afi akola ye hu ba wi kura obetena papa ne mbom na meka chen se abeduru ano yen so ye de ani besem ahu se akola ne ko maame ne ho a ye hwa ko mi se ye be ya akola no e benya good education na onya be papa atena sa mbom na ye per nye sa dia nana Asem Beba Dabi. Okay. Mathieu Brudas. Oba de achiame. Akra. Ma yenko ye chi na yentu ma yiwane fo. Ya no mo hu hia me papa. Na bia me ka se oba a wodi wani betu ajapade so se eno na beboa wo abrabo mu ya na wo bre e wa chiri. Se o ma me ewuo se o papa ewuo. Se woni obi a wo hwe ofo ni nto be ma so se be ma na be hwe oda. Awuraba ni mfom so nyina ni. When your teacher ni a washo from JSS 3 ama wawie teacher ni otima kwaji admission letter atoto niema enti nya be ma okofa no tena ya ntika no wo mwawa na se me nkwa ha enti no na me se ye ne ya wanya me wade na abusuan so atimi atena ho akwada wawie JSS ni agiri tirinsa abusuan be ni endika wurei se wo maame no ntimi wo se wuntumi hwe no ada ne wo kɔ ne nkran ne wo kwadi ne pa na ama ne nkɔ na asa ma positive wo kɔfa no de ba ne nyina achi susu ahwe nti oba bia wo de emu oten de ba pini wutrim ice water kora aton so wo akura se se bade obi ko na ba kwosisa na benya sika de ahwe ho kora yesa de no emfa woni nto be ma so se be ma ne be yesi hwe de odi awura ikoduye hwe de odi akowura ikoduye teacher ni hunu se awura obi abeya ho ade a mekura nka me hwe obi na evi mi ankasa me bakura ma wo no so obi beya ho ade a wo expenses ya free me mu me nka ho bi onyame adom obi aba abeje me hawo no waso a enti se obi a wo boa wo enti ya ma no a mudi bani tubani na me ni papa ena na me ni maame obi so no oni maame no oni papa saa enti woti me na mu a enne wanya ba bi asi enti eno no enye solution se no na mo de afei akwada ne de no on se edru ba bi a ya na emema no ye pa asem bi akenti awura kire se badin kura no wa head anto badin o endi se wo so wonya afe ene hwan no de ne bre wo a sa afe no hwan ne hwe no wono hwe na afe endi se wono de bre na so hwe na afe a enu nti wo ma ne ho bi o na se ye ko ba bi ne ye ma bi o di a enka wono na sa be na akwada no esua na obo pampers hwe so wo se 3 months no wo wi gale akwada wo wi gale kanya SS ni ya wi gale o wi gale endi dia momo ka ne bi ye no kura de wono so ka no e bi ye no kura enti wono hwe bi ansa na eba mo ho enti wono so ka se mo ahwe ni nti memfa ne mamu anka msika mo bepene die enti na bedi mo ho kakra de a mo de mo se de adu ne de mo mpene every say on the nearby se ne wanante enti mo de mo hwe di bi anye enti se mo abehwe ni bi na wono aso wo san abegina hwe bi a de mo ka ne wom na de akwada awuraban so ka no so enu so wom enti obi ahwe bi ayeye ena bra ma me ne tiase na wo nwuye ne de emra ne makwan se won firi ma mi nchen ko ba bia ena krach ni mpo wa ha ena se won krach ni mpo na tie de a endi krach no wu ni a eze wono ne ba no enko kansinse mu wo ba bi yen ye be ya dance ye se akwada no oji no e wo so hwe ni ye ma won san fa ne nko back biu eno ne yen ye be di dance ye you want to no book no musa Mathieu bro enti krach no ehia kasa because we ya kan enru ba bi esese bi apatuo kaso otu sa na mo we enru ho enti kasa kire krach no yie na won hunu masa akwan no na akwada we nkwaje ne ba ne mfiri papa no ho kire se nana no kura woni akwada ne sotumi one ewura no na awo monhwema asubdwe emra akura ne ho ye mobo ye du free ekwan finfiri baby ani ebekwai ne ye du free yedu aba kwa finfi sesi asan transport to free kwa finfi esan do aba sepase akra 4 years adai na motete akoda isi adai enti ya sa adwuma no mame emfiri nensi uku ada na me ho reply na akira na montu ayetu wate
kontoa ne pena homa aso ne kon ankenye nie monhia ye wo kire ho bigo for soft drinks no onua unya bigo cola no any bigo orange dem boy ya pebibo eye atwa no on ice de achile no unya boa eye kama se bigo cola no o ekwojo na bigo orange no unya sa fruity punch no bigo for soft drinks na wodwa so no dwumadie bi a wudie no ya wo so no de ya wo cocktail ya wo apple coconut ya wo lemon lime strawberry enti dwumadie bi a wudie a wo to nsafre nipadom no ya ma bigo soft drinks no emra ho pebito wate Turium Industries Ghana ene diaba one number 0322 190877 na bi heba ni na bigo heba mixture ene capsules no nsuo ne topa ye ni nyina sha adaka krom nsuo ne ho na topa ye ne hye wodi nsuo no be me topa ye no enam yade oso ye very stubborn wo so no wako enkodo ene bi to the free ho baby eto nu bi akwa abenya bi okoni wadi bi asese ya Mr. Obey drugstore ene Antiama drugstore wo ho Kumasi ade Misty PF Costa Apidang Dani Heba Freddy Mens Fodron so wasante be kwai na bi number ye 0549999253 Faith Homeopathic Clinic wa Henema Kokobin enwo nketenkete for no ye Benjomas Company 18 mu junction no ye de afidie ye nhwehwemu na ye hunu yade a etew so a hawo na ye de yaduru na kan ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so yawo ni nyina abekọ ye detox stroke yade atwewa to wuntirimu twetwew wa ye mrempam wo pa wo nam yade anani ho hawo bra Fit Homeopathic Clinic niamwawo ye number ye 0244593859 arofo ni ade hye Miss Ready Musiha na jata